Canada diifoɔ aduro no, ɛno ara nie. Nti wobɔ wura drug store anaa herbal shop a, wose wopɛ Dubena Pii Herbal Capsules, Canada diifoɔ no aduro no nie. Meda mo ase. Yɛbɛma ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba de aba Kumawu TV. Woanim sɛ Queen Agye deɛ menya bɛtena ase sei na adom dom me na adom bɔ adom so sei na agya Nana Hemaa papa bi mebɛtena m'aguam na megyegye dam sei deɛ a na kyerɛ sɛ woanim sɛ yɛwɔ twɛdeɛ mu te sɛn dwumadie ɛne yɛde rebrɛ wo live on Kumawu TV. Wobɛtumi ahwɛ dwumadie nyinaa live ɛwɔ Facebook, ɛyɛ Kumawu TV GH. Wokɔ YouTube nso a, edin no ɛyɛ Kumawu TV. Na yɛ sɛ baabi a wobɛfa biara no, yɛ din no ɛno ara no no, Kumawu TV. Na yɛn nua no a ɔka yɛn ho no nso deɛ yɛ Kuma Plus TV. Kuma Plus TV. Nti wonya nkyee a, yɛbɛsrɛ sɛ ɛne die mu a na woarescanne wo decoder no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛkye Kuma Plus TV no so kama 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 kama. Wɔn a wɔasɔ yɛn asene ma yɛde dwumadie yi brɛ mo daa ne da nyinaa yɛ Dubna Herbal Capsules, wɔn na ɛbɔ yɛn akyi dɔm dendenden yie pa ara. Afei nso Sarge Products foɔ nso sɔ yɛn mu sɛ twitwe. Sarge Products, woyɛ barima na meka sɛ wo barima yi ayɛ ketekete, ɛsiane wo flap yi, wohyɛ ataade koraa a yɛhu wo flap a, mesrɛ wo na mekamfo Sarge Products de ma wo, ɛbɛboa ama barima no ayɛ barima, ɛbɛyɛ kakraka kama. Kɛseɛ kama. Ɛyɛ kɛseɛ nso saa na ahoɔden nni mu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ kɔtehunu. Nti yɛreboa ma no ayɛ kɛseɛ kama no na yɛreboa ma woanya ahoɔden a kyerɛ sɛ wobɛtumi de adi twɛ ama twɛdie no akɔ yie de ama wo kamakama. Such products aso yɛyɛ ɛna wobɛnya aduro yi bi atɔ deɛ ɛbɛboa ma wo bɛrima no ayɛ kɛseɛ, ayɛ tenten na afei ɛmu asan ayɛ duru kamakama de ama wo no ɛyɛ such product. Na sɛ wobɛdi twɛ nso na woate twɛ no yie na woahu sɛ twɛ no ɛɛdɛ. Wo twedeɛ mu bɛkɔ yie deɛ a na neɛ na agye sɛ woanya the almighty Gyebɔso ointment no bi na kyerɛ sɛ wode afefa ɔbarima ho na ane ɔbaa no hyia mu a watu kyɛ de ama wo kama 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 kama. Gyebɔso ointment yɛ ointment bi a ɛbaeɛ nkyɛeɛ nso Paula wamma ntɛm ɔno deɛ ɔsene adikanfoɔ. Wotɔ saa product na wotɔ Gyebɔso ointment baako de afra wo nneɛma mu na mo a moatɔ bi a modi ho adanseɛ no yɛate. Yɛn ankasa yɛnim dada sɛ ɛnyɛ adufo na yɛtɔn ma mo. Nti yɛfrɛ koraa mpo a, yɛn nkoa, Gyebɔso ointment nkoa ne aduro a yɛtɔn ma wo a, yɛmfrɛ wo mbisa sɛ aduro no ɛkɔɔ sɛn, ɛgye wo anaasɛ angye wo because yɛpɛ sɛ woa wode w'adanseɛ ba na mode ba nso ma no yɛ fɛ kama kama kama. Matena ase yi deɛ na woa wonim sɛ m'abadwafoɔ nso ka me ho. Mekyerɛ a na mekyerɛ ɛkyerɛ fita, ɛkyɛ fita, ɛkyɛ fita wɔ ha. Ɛnɛ ɛkyɛ fita, Nana Ɔsɛe barima papa bi, watena n'adwa mu ɛnɛ. Deɛ ebesi besi wɔ fie ha. Saa nso na Eugene Moses Akwa, mekyerɛ mekyerɛ ɔkyerɛ ɔkyerɛ ɔzɔ one, the only one. Mo ne yɛdi yɛbɛfa ne saa. Me din ɛne Queen AJ Hissy. Yɛntwa yɛn ho sima mmra, yɛba pɛ yɛbɛtoa nkɔmmɔtwetwe no mu. Yo, abusua, mekyeakyea mo nyinaa. Ɛnɛ muhu me a, ɛyɛ du. Pii herbal capsules a na mebɛka ho asɛm simma kakra de akyerɛ wo. Saa aduro yi na ɛyɛ Canada difoɔ no de aba a ɛboa ɛtu yadewa bebree ase de firi nipadua no mu. Mepakyɛw obi a wo sisi yɛ wo ya, sɛ wowɔ sisi yadeɛ paa a wo sisi no ɛmu twitwi wo, ɛmu yɛ wo ya a, aduro wei na mekamfo de ama wo. Ɛna afei obi a wowɔ kooko, Sɛ kooko so reha wo, wowɔ hɔ wo yam bom, ɛyɛ kuru, anaasɛ woregya wo nan wo brɛ a, mekamfo saa aduro yi de ama wo. Mmarima a moayɛ mmerɛ, mmaa nso sɛ wɔnni atenka. Sɛ wo ne wo yere wɔ hɔ na sɛ wo yere ɔnnya atenka, wo nso so woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a, w'aduro yɛ Dubena Pii Herbal Capsules. Ɛno ne aduro a aba a yɛrekamfo ama obiara sɛ obiara nkɔpɛ bi ntɔ na ɛntu yadeɛ a yadeɛ bi a ɛreha wo afiri nipadua mu no. Saa aduro wei bɛyi no ase de afiri hɔ de ama wo. Ɛno nti abusuafoɔ, aduro no nie, sei na ɛteɛ, Dubra Pii Herbal Capsules, ɛno na yɛredi ho adanseɛ akyerɛ wo sɛ ɛyɛ adu papa a Canada difoɔ no aduro no a aba a obiara reka ho asɛm no nie. Sɛ wokɔ herbal shop, pharmacy shop ɛne drug store biara mu a, wo nsa bɛka saa Dubna Pii Herbal Capsules yi bi. Dubna Pii Herbal Capsules. Canada diifoɔ aduro no, ɛno ara nie. Nti wobɔ wura drug store anaa herbal shop a, wose wopɛ Dubena Pii Herbal Capsules, Canada diifoɔ no aduro no nie. Meda mo ase. Yɛbɛsan ama obi biara akɔ aba soronko de aba wo twɛdeɛ mu te sɛ ndwumadie live on Kumawu TV, afei nso Kuma Plus TV, Facebook ɛyɛ Kumawu TV GH, YouTube ɛyɛ Kumawu TV, na kyerɛ sɛ baabi a wobɛfa bia Facebook nko ara na wode GH no ɛbɛhyɛ so. Mesrɛ wo ɛne deɛ moduru hɔ a na wa like ama me na afei wa subscribe to yɛ pages no nyinaa ɛde ama me sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtena ase pese a wobɛnya notification ne sɛ yɛaba abɛtena ase na woatumi aba abɛhwɛ dwumadie no kama kama kama. Ɛnɛ obi bisa me sɛ AJ nti ɛnɛ woahwɛ a practicals bɛkɔ so? Practicals ankɔ so a anka yɛte ha yɛ dɛn? Ɛyɛ den ɛnɛ practicals no ɛbɛkɔ so kamakama adi ama wo. Ɛnɛ surprise a yɛwɔ de ma mo no yɛde asie, yɛmfa mma agye sɛ yɛbɛyɛ practicals no ansa na moahu surprise no a yɛwɔ de ma mo no. Nti wo a ɛnɛ ne da a first time a wohwɛ dwumadie yi no, gyegye dam na ɛnɛ yɛbɛma w'ani agye. Ɛnɛ nkɔmmɔtwetwe no nyinaa a yɛreba abɛtwetwe no yɛrebisa sɛ, Is polygamy good or bad? Is polygamy good or bad? Ɛno na ɛnɛ me ne m'abadwafoɔ ɛreba abɛpinsenpinsen ho ne abɛtwetwe ho nkɔmmɔ. Deɛ nti a ɛwɔ sɛ wowɔ ɔbarima a, ɛyɛ sɛ barima koraa mpo no, ɔbɛware mmienu anaa mmiɛnsa, anaasɛ ɛyɛ sɛ ɔbaa nso so, wobɛware mmarima mmienu anaasɛ mmarima mmiɛnsa. Ɛno na ɛnɛ yɛreba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Yɛka polygamy a, aware dodoɔ ho asɛm na ɛnɛ yɛreba abɛka ɛho nsɛm. Obi bisa sɛ, AJ, na woka sɛ ɔbaa bɛware mmienu anaa mmiɛnsa no, yɛse what men can do, women can do and do it even better. Nti sɛ ɛnɛ yɛ yɛbɛka mmarima deɛ nso a, yɛbɛtumi aka mmaa nso deɛ because mmaa bi wɔ hɔ a, wɔn nso wɔaware mmarima mmienu anaa mmiɛnsa. Na ɛnɛ yɛbisa sɛ, ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ? Ɛno ho nkɔmmɔ na ɛnɛ yɛba abɛtwetwe. Afei nso, advantages a ɛwɔ ho ɛna disadvantages a ɛwɔ ho no, ne nyinaa yɛba bɛpɛnsɛmpɛnsɛn mu na kyerɛ sɛ wo a wote fie no, woahu sɛ w'adwene yɛ ɔntantan wɔ ho anaasɛ woasusu ho da mpo sɛ wobɛyɛ bi a. Ɛnnɛ, me ne m'abadwafo yi yɛbɛdi ho nkɔmmɔ, nti tena ase na tie. Sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ a, na woatie. Ɛnni kwan sɛ woyɛ nso so deɛ a, na kyerɛ sɛ woatie. Ɛnnɛ, debate kɛseɛ paa na ɛbɛkɔ so wɔ fidua mu ha. Ɛtwa fitaa, yɛbɛma woakɔ aba soro. Biribiara bɔkɔɔ deɛ. Ɛnnɛ, mekaa topic obi te hɔ sɛ, Ei, yɛn deɛ asɛm asi. Adɛn na wo. Program no deɛ, deɛ ɛbɛyɛ biara kɔma ahwɛfoɔ no. Ɔmo ara na ɛde ba. Saa na ɛteɛ. Ɛnɛ yi nka yɛbɛnya nka ɛnɛ nka mo discuss saa topic wei de maa yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa because ebinom nso yɛ ɔmo sɛ oh AJ mpakyɛw yɛhia mo afutuo wɔ nsɛm bi sei ho nti sɛ nka mobɛtena ase a ɛyɛ a ne wabadwafoɔ no monsusu ho ma yɛnhwɛ sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ nti deɛ mopɛ ɛne yɛbɛtena ha a yɛyɛ de ma mo. Ehwɛ Peter. Ɔbaa Adwoa. Yoo, mɛkyea adɔfoɔ. Ɔbaa Adwoa ade papa bi. Ade papa bi, oh. Ada wankyea ne deɛ na kyerɛ sɛ wotwi akasa asɛm asi. Ae, na me dɔba Princess. Ne sister. Ɛna Mr. Yaya. Makonta Yaya. Yaya. Ɔyɛ Pentecost ɛda o. Ɔhwɛ, ɛsɛ sɛ yɛnam wɔn so ama sɛ Pentecost foɔ mo wɔ akomadan deɛ watwe obi adwene asi so sɛ wɔn nhwɛ Kumawu. Nti mɛkyea wɔn. Sister Chan ɛne me wɔfaase Ogre wɔn nyinaa wɔ Akomadan Afrancho Enterprise. Auntie Ogre yɛkyea mo. Yoo Adwoa ɛɛ sɛ ɛkɔba sɛ. Ɛna wo naawɔtwe yi ɛkɔɔ sɛn? Oh naawɔtwe yi deɛ ɛkɔɔ yie. Biribiara kɔɔ yie. Biribiara. Wo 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 wo. Ɔbɔ adeɛ no de akyɛ yɛn ne deɛ. Na naawɔtwe yi menyaa no nteɛ sɛ wo baako ma wo TV premises abɛyɛ training kakra. Ɛkɔɔ yie? Oh training no deɛ ɔn sɛ ɛwɔ apɔmudenfoɔ hɔ koraa sɛ ɛtɔ da a ɛsɛ sɛ wotumi yɛ exercise kakra. But ɛyɛ sɛ wo mirika a wotu yɛ no kyerɛ sɛ ɛduru mpa mu deɛ ayɛ adeɛ pa because wotumi kɔ mirika. Sɛ adeɛ no deɛ deɛ wonim na atumi di ho adanseɛ. Yes nti deɛ ahwɛfoɔ no hu yɛ no ɛne mesusu sɛ ɛno ara no no. Na yɛ sɛ goalkeeper no koraa kyɛn da kyɛn otwi deɛ yɛ nka because yɛka football asɛm ano sisi. Yɛhu sɛ Kumawu deɛ si hero baako Saa na pɛ. ɛteɛ. Ofiri ma yɛ Asa. yɛahye yɛ sɛ Ae, tutu ɔbɔ no. kita ne spanner. Ano yɛ. Ɔbɔ a okuta dɛn? Ne spanner. Saa. Ɛyɛ asɛm o. Ɛdeɛ na ano yɛbɔ bɔ yi ne yɛhu players ɛwɔ Kumawu. Ɛde saa Nti na sɛ yɛhu ɛteɛ. sɛ otwi deɛ si si a pɛpɛpɛ na Saa. me boss deɛ bɛyɛ Messi. Team bebree nso bɛtɔ bi. Otwi anaa adwene Ɔbɛba sɛ. bɛpɛ players. Ɛɛ first no na asɛ yɛde ne kɔɔ loan nti na ɔnhu so but sesei deɛ ɔboa sesei deɛ ɔboa ogyina bɔɔl so ɛtwe bi ɛsi pɛɛk nyinaa ɛnyɛ easy o sesei boy ama da nkɛ kɛnyɛ dɛbi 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 serious because first one man fa to position yie dɛbi ni yɛde ne kɔɔ tu ɔno ɔbɔ tu si ni enim sɛ na ne tank ne nyɛ but sesei deɛ wa prove yɛ wrong. Wɔtumi gyina so twe kɔ anim si ei masa. Na yɛ sɛ Mercy kyɛn na ɔkyɛn ne sɛ neɛ ɔwɔ ɔwɔ akyire hɔ na neɛ ɔno wɔ anim nti ɛwɔ ne mu gyidie sɛ next match ɛde no ɛbɛkɔ na kyɛ sɛ watumi akɔbɔ na yɛahyɛ Kumasi FM foɔ deɛ sɛ deɛ ɛho sɛ ɔmo ɔmo mfi so sa ɔmo ntumi ne yɛ ni agorɔ nti sɛ na ɔmo ankasa ɔmo agye atum sɛ Kumawu di deɛ yɛyɛ the best nti yɛtwɛn afoforɔ no a ɔmo deɛ ɔmo gye ɔmo di sɛ ɔmo pɛ animguase nti ɔmo ne Kumawu bɛba abɛhyia no. Na kyerɛ sɛ on the 4th August no deɛ, kaish, egya da mu sɛ butubutubutubutu. Yɛde wɔn a yɛne wɔn bɛbɔ match no nyinaa din ɛbɛba abɛto dwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛhu no kama kama kama. Otwi, wo naawɔtwe yi kɔɔ sɛn? Oh, naawɔtwe deɛ ɛkɔ brɛoo. Ɛkɔ brɛoo. Ɛkɔ brɛoo. Woyɛ wo training no wieɛ no, Wɔn a sɛ yɛ saa seesei no, maa mo. yɛayɛ yɛn adwene, ɛna seesei so Kumawood deɛ, Nyame adaworoma. Yɛfiri training ground saa ne yɛ yɛasan bɛyɛ swimming lesson. Ɛnyɛ ɛnyɛ easy koraa. So nti agya yɛkɔ tete yɛn mpom bɔ bɔɔl na aba a na yɛsan agya yɛ den akɔ te swimming no so. Wɔn sɛ swimming so yɛ exercise. Team ne nko ara dabi obiara so wɔn sɛ wonka team no ho a wontumi mmɛ yɛ a. Ɛna yɛ. Obi pɛ sɛ ɔbɛ join ne team no obetumi aba hɔ. Daabi, gye sɛ ɔyɛ adwuma wɔ Kumawu. Gye sɛ ɔyɛ adwuma. Ae, ba sɛ ebi apɛ sɛ ɔbɛ support yɛ deɛ a, yɛkɔbɔ match na abɛ support yɛ deɛ a. Obetumi abɛgyina akyire abɛbɔ. Yeah, na wabɛbɔ wo nsam. But Kumawu deɛ team no deɛ yɛnim wɔn. So because yɛn no yɛgye yɛn ho di, nti yɛn mpɛ sɛ yɛbɛ peke. Dabi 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 de. So wate aseɛ. Ha nti sɛ wopɛ sɛ wo join Kumawu da. Ɛndeɛ wobɛtumi a join fans no but sɛ team no ankasa deɛ yɛnim yɛn ho dada. Okay, naawɔtwe yi me ara mete mu sɛ kɔ yie sɛdeɛ wo explain yi, wobɛ ɔbɔ ɔba ɛbɛ gyegye dɛ mu kyɛ sɛ wobɛ relax yie, monyɛ aduane papa bi di yɛ nso na kyɛ sɛ na kyɛ sɛ biribiara akɔ yie kama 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 ɛde ama mo. Me me bɔ sis ɛɛ bɔɔl no me bɔ sis ɛno mebɔ no ɔho. Ɛhɔ no gyama. Ka sɛ bɔ ehyi gyama. Gyama na ɔhye. Ɛyɛ mehye gyama a yɛn nyinaa yɛ. Mo mo next man sɛ mo anya supporter kɛseɛ te sɛ me. Ɛnti na meka sɛ wohyi gyama nti wo so wohyi gyama na sesi deɛ ɔmo ehu sɛ ɛnfa. Okay, ɛnna yɛ kɔ wɔtwetwe a yɛba bɛtwetwe yɛbisa sɛ polygamy is it good or bad? Wo side ɛne dɛn? Which side are you choosing? Are you backing the good side or you are backing the bad side? Ɛnna yɛ debate. Bad ne good na ɛno ne deɛ. Oh, sɛ ɛɛ. Dabi, sɛ woka ne saa na kyerɛ sɛ wokyerɛ mu. Menkyerɛ mu. Bad ne good, na kyerɛ sɛ wo choose baako sɛ ɛyɛ bad. Ɛnna me mepɛ bad no. Wokyerɛ sɛ ɛyɛ ade bɔne. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ, ɛyɛ sɛ sɛ woware mmienu, woware mmienu, dabi, wo bad no ne good no na mede hɔ ma. Eti me mepɛ bad no, bad ne deɛ a, mekyerɛ wo sɛ sɛ ɔware mmienu a ɛyɛ. Ɛna ɛfa good na yɛ sɛ yɛhu sɛ wa choose good side. Na kyerɛ sɛ woware mmienu a ɛyɛ. Woware mmienu a ɛyɛ. Ah, oh, okay. Nti ɛmfa me me bad no mbɛhyɛ wo good mesrɛ. Nti ɛyɛ ɛgya bi ta. Ɛna nti me nsan nane me ho ana because me me pɛ bad no. Wopɛ bad na kyerɛ sɛ bad no kyerɛ sɛ ɛnyɛ. Ɛnyɛ ɛɛ me nti. Ɛnyɛ sɛ wobɛware mmienu. Ayi. Wopɛ sɛ ɔka ne sa. Etwa fitaa. Ɔba pa adwoa. Otwi na ne de adɛ. Ɛne de adɛ. Adwoa, ɛhu sɛ adeɛ bi a ɛwɔ Bible mu biara yɛ akyiwadeɛ. Okay. Yɛnim no no. Ɛna yɛwɔ abakɔsɛm bi wɔ hɔ nso a yɛba na yɛba bɛto a, na yɛn nso yɛde yɛde adwene di akyire yɛnim sɛ sɛ yɛnim mpo a ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Nti ɔbaa deɛ wonni kwan, na mmom bɛrima deɛ. Nka no saa. Etwa fitaa ɛnnane asɛm. Oh, what wa Ɛnnane asɛm no. Ɛyɛ nkɔmɔ kyekyɛ ne yɛ twetwe. Ɛnnane no. Adɛn na ɔbaa deɛ yɛ na bɛrima bɛrima deɛ nyɛ na ɔbaa deɛ ɔbaa nyɛ sɛ ɔbɛtumi aware mmienu. Adɛn na bɛrima deɛ yɛ? Wonim, ɛna medi kan kaa sɛ adeɛ bi a ɛwɔ Bible mu biara no yɛ akyiwadeɛ. Okay. Ɛna adeɛ bi wɔ so a yɛbɛtoo n'abakɔsɛm a yɛ wotie na wode w'adwene nso fa ho a, wohunu sɛ ɛnyɛ. Sɛ wonim mpo a wobɛhu sɛ ɛnyɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ɔbɛware mmienu. Ɔbaa. Manka ɔbaa nko, yɛkaa two things, yɛsɛ mmaa ne bɛɛma. Ɛna mekyerɛɛ mu sɛ bɛɛma ware mmienu a ɛyɛ pɛ, ɔbaa nni kwan sɛ ɔbɛware mmienu. Bɛɛma wɔ ho kwan sɛ ɔbɛware mmienu. Yes. Okay. Okay. Ɔbaa nni kwan. Ɔbaa nni kwan. Deɛ nti na bɛɛma wɔ ho kwan sɛ ɔware mmienu? Ɔn sɛ bɛɛma ne efie ti, efi ti wɔde ma nkama bɔ adeɛ. Sɛ Nyankopɔn kyerɛkyerɛ n'abɔdeɛ mu abɛsi nipa so, ɔkyerɛ sɛ bɛɛma ne tiri. Okay. Sɛ ɔte aseɛ. Enti sɛ adeɛ sa mpo na wo ne wo ba anaasɛ wo yere anaa wo dɔfo bi nam a, ɛsɛ sɛ wo na wokita torchlight na woyɛ dɛn? Wodi kan na wɔyɛ dɛn? Wodi w'akyi. Okay. Yes. Enti no, barima, wowɔ ho kwan, ɛfiri sɛ ɛwɔ Bible mu awadeɛ mmienu. Yes, but wɔse mma yɛnyi bi mfiri mu. Nti barima deɛ ɔwɔ ho kwan sɛ ɔware mmienu? Wobɛtumi aware mmienu. Wotwe deɛ sɛ ɛnyɛ sɛ barima bɛware mmienu, ɛna ɛnyɛ sɛ ɔbaa nso bɛware mmienu. Na, na, na yɛ, yɛyɛ ayi bi na. Man baako de bae, ɔse, Ah, wabu nkonta biara, ɔnte aseɛ sɛ Solomon a ne yere ho yɛ 600. akyiwadeɛ. Ɛyɛ akyiwadeɛ. Ɛyɛ taboo. Ɛyɛ koraa. Ɛbaa so paa. Wokyi, wokasa a, ɛwɔ sɛ ɛnyɛ sɛ bɛrima bɛware mmienu, ɛna ɛnyɛ sɛ ɔbaa nso so ɛbɛware mmienu. Ɛdeɛ bɛn nti na ɛnyɛ? Deɛ nti a ɛnyɛ ne sɛ, wohu sɛ wiase no a yɛwɔ no, sɛ wofa bɛrima baako na wo ne no te a, eh, yɛmfa no sɛ yɛ, yɛanka sɛ yɛbu bɛ bi sɛ every successful man. Behind every successful man, there is a woman. Yɛanka sɛ mmaa, women. Yɛse woman. Nti ɛyɛ sɛ wo bɛrima biara no, wo make sure sɛ wo yere baako, ɔno na ne ne dwene, wo ne na wo baako, mo mma yɛ like wo nkɔwo ha nkɔwo ha, ɛnyɛ like ɔbaa baako biara ɛsɛ ɔfa bɛrima baako. Obi bɛka sɛ, oh Solomon mo adɛn na ɔmo deɛ ɔmo ɔmo de ne mpena yɛ sei nso ɛnyɛ bɔne wɔ Bible mu. Fine, ɛnyɛ bɔne na ɔmo di awu nti awudie so ɛnyɛ bɔne. Ɛyɛ bɔne. Awudie nso yɛ bɔne. Nti sɛ ɔfa mpena na ɔfa ɔwɔ yerenom na ɔfa mpena na ɛyɛ bɔne na ɔsan di awu na ɛyɛ bɔne na still Nyankopɔn anku no na ɔde bɔɔ ne kɔkɔ deɛ a, ka ɛho sɛ ɛyɛ bɔne. Okay. Okay. Wote aseɛ? Ɛyɛ bɔne. Nti no, yɛaka sɛ Bible nso yɛase bɛrima biara no ɛyɛ sɛ ɔnya ɔde ɔyere baako na ɔbaa nso nya okunu baako. Okay. So ate aseɛ? Na wowɔ bɛrima ɔbaa no bu wo kunu fa nidie. Be submissive, brɛ wo ho ase na brɛ wo bɛrima ho no ase ndɔ. na bu wo kunu ha na bɛrima no so ayɛ dɛn adɔ wo. Because ɔbaa mo mu ni dɔ. Okay. So ate aseɛ? Mo mu deɛ yɛ ahobrɛaseɛ ne buo. You have to be submissive. Wo brɛ So wo ho ate ase hyɛ aseɛ? wo kunu Na ase. wabu nipa no, wabu bɛrima no. Bɛrima biara ni hɔ a ɔwɔ wiase a ɔse ɔkyiri ɔmpɛ buo sɛ ɔbɛ respect no. Bɛrima biara pɛ respect. Pɛ respect. Even koraa no wafom wo koraa no ɔpɛ sɛ still san respect no. Woyɛ saa ma no a, deɛ bɔne biara na biribi a ɛhyɛ ne tirim biara no like ɔmmɛlo. Wote aseɛ? Bɛrima deɛ deɛ ohia yɛ ne respect. Oh, nti ɔbaa sɛ wo kunu baako ɔyɛ ɔyere wo so ɔyere ba bɛrima so ɔyere baako a like asomdwie ba mo ntɛm. Because sɛ wokɔfa wei wɔmfa sɛ wakɔfa A wakɔfa adwoa na wakɔfa akua wontumi ndɔ ɔmo pɛ da. Never, never, never. You love one more than the more other. Than the other. Ɛyɛ dɛn wobɛdɔ baako ase baako nti ɛno nso na ɛyɛ Bible akyiwadeɛ no sɛ ɛni kwan sɛ even ɛno no wɔka sɛ sɛ woyɛ a ɛni kwan sɛ ɔn sɛ Bible ka sɛ ɛni kwan sɛ a na kyerɛ sɛ ɛhɔ ɛɛhye paa. I a ɔ I wɔ no mesi ɛnɛ ɛgya bɛtɔ bi ɛti na meka sɛ ɔka sɛ ɔse. Mesɛ mo mo fa mo comment mbra yɛ text line. Te sɛ yɛmfa ne sɛ ɛɛm yɛ yɛba ne sɛ bi a wakɔ Bible na akora ka sɛ sɛ ɔkɔfa ɔbaa na sɛ ɛɛm wo ne ne da na wan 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 wa wo de ɔne wo kɔ fie na ɔpapa mo ampene a tua ne ti sesa wote aseɛ wote ɛno no wahyɛ ɛyɛ nhyɛ so wote aseɛ ɛyɛ nhyɛ nti saa na ɛteɛ sɛ sɛ ɛɛm Bible ne sɛ sɛ woware mmienu na sɛ wobɛtumi ayɛ asɛdeɛ ne pɛpɛɛpɛ a ɛno deɛ ɔ ɛnyɛ bɔne. Ana wiase nso yɛn mmarima so ne deɛ ne mmɔden na yi yɛnim pefee sɛ wontumi nyɛ ne pɛ da. Wontumi nnɔ ɔmo mmienu pɛ. Da. Ɛntɔ Range Rover ma wei ntɔ Range Rover ma deɛ ada. Dabi dabi dabi. Enti no the best thing ne sɛ ɛnfa. So ate aseɛ. The best thing naa ne sɛ the only thing na. Wontumi ɛndɔ nipa mmienu at the same time because sɛ wo sikasɛm koraa no sɛ ɛni soro saa wo ho bɛkyerɛ wo. Wontumi kyɛ sɛ ɛnyɛ wo sikasɛm a search nipa biara no no even wo mma koraa mma koraa yɛ wo koraa ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔbaatan bebree yɛ bie phone line bɛka wawo ba but ɔdɔ bi sin bi ɔpɛ bi asɛm sin bi is there wontumi nnɔ pɛ ɛno nti na ɔde saa cross ne hɛ mame mame ka asɛm mame ka asɛm sɔ. Ɛbɛyɛ su a ɛbɛpue saa mma no mu. Okay. Ɔn sɛ ɔbaatan bi ani hɔ a ɔbɛtaa ne ba. Ɔbaatan bi ɔtan o. Ɛyɛ su bi a ɛbɛpue wɔ mmɔfra no mu no. Enti na ɛna meka abɔfra sɛ no de n'adwene bɛbu sɛ me maame anaa me papa tan me. Nanso sɛ ɔno abu nkonta na ɔhwɛ wɔn a ɔhwɛ wɔn a wɔn bɛn no no a, ɔbɛhu sɛ a ɛhɔ no na ebi a sɛ meka ɔde kɔ sɛ yɛ. Meme ne se sɛsi a no ebi a yawo yɛ mmienu mmienu yɛ maame ni maso ɔden meka ɔkasa kyɛ me a mentie wote ase ɔbɛ me so ɔka ya no mati o yi ma ma ba kyɛ mate. Wonim sɛ baatan bi apɛ ne ba a ɔyɛ somakorɔ ɔpɛ n'asɛm paa. Ɛnti na ɛyɛ buo ɔbaa bi a baatan mmiɛnsa wo maame bɛfrɛ baako wobɛtumi sɛ wate wo mfi ɔbɔ wo din a wokura tumi bisa sɛ maa ɛyɛ me a ɛnti na meka sɛ ɛyɛ su eti su na ɛbɛpie ɛyɛ su no na pie ɛnti ɛhɔ na na meka if sɛ su no na pie deɛ a then I stand to agree disagree with you baabi sɛ woka no se bɛrima bi ntumi ndɔ ɔmo mmienu. Ɛnu na ɛyɛ su no. Ɔmo mmienu nyinaa bu na di asɛm kɔ bɛdɔ ɔmo mmienu nyinaa. Dabi yɛka sɛ su a ɛnyɛ buo nko ara na ɛyɛ su. Obi wɔ hɔ a obu adeɛ nso ɔyɛ fi. Mpakyɛ ɔte ma se. Obi wɔ hɔ a ɔnyɛ fi ɔmmu adeɛ. Obi wɔ hɔ a ɔnyɛ fi ɔnyɛ onim ne ho asiesie. Ɔnyɛ fi o but ɔntumi ndrɛse ɔhyɛ adeɛ koraa mfata no. Ɛyɛ su. Ɛti meaning sɛ ɛɛ. Ne su ne ne ban ne na ɛbɛma bɛrima no adɔ Ɛno baako nti so akyɛn na baako. ɛte sɛ nipa biara nso wɔ ne su ne ne ban. Nti ɛwɔ sɛ ɔfa Ɛnyɛ baako pɛ. pɛ. Okay, nti wofa baako So a wate wonnya aseɛ? asɛm. Wonya wofa baako a wonya nti wofa tuu no a, ɛsono obiara ne ne su. Sɛ wei nyɛ fi a, Wei bɛyɛ wei fi. wei wei yɛ wei, Ɛhɛn. wei nyɛ wei a wei bɛ wonnya ɔmo pɛ. Nti Sɛdeɛ wo nso along the wobɛdɔ ɔmo line pɛ. no, it will be causing confusion. Even ɛtwɛ no koraa no ebi bɛyɛ dɛ sen bi. Okay. Because yɛwɔ twɛ bi wɔ hɔ a ɛdɛ sen twa bi. Okay. So wate aseɛ? Mm. Aha, ɛtwɛ no. Ɛtwɛ deɛ no so bɛbɛm. Ɛtwɛ ɛnam na meka sɛ ɛtwɛ deɛ obi wɔ koraa mma mmienu wotumi di wobɛdi wei wobɛkɔ na wei ama style wo sɛ ah de wei ɛna ɛma me nkɔ ha mmom woyɛ dɛn ebi esu no nyɛ pɛ. Okay. Eti sɛ wofa baako a sɛ ɛyi ɔfɔ dan o olu firiji o dimoto girigi na de bia mo yɛ a mo gu mo adeɛ so mo yɛ wonni obiara ni problem dabi so ata baako a na wei abɔ ɔfra dan na wabɔ ofiri firiji na wabɔ wei woba ha na wama bayerɛ da hɔ ɛbɔ a de bia bayerɛ da hɔ ɛbɔ a woka so ɔnyɛ cross ma brɛ. Yɛma no sɛ wo sɛnea woke a woka sɛ baako pɛ naa no na ɔwɔ yere na ɔwɔ mpena no ɛ ɛno nso so ɛ. Ɛno no deɛ ti o wo yɛ wo se yere ne mpena ɛyɛ bɔne na ɔno ɔyɛ wɔ ase mebɔ nti wopɛ sɛ ɛyɛ bɔne ɛɛ nti wɔ ɛdɛ wontumi ɛnwɛ ɛntwe wontumi ɛnware ntwe mpena ɛna nka wode ware mmienu na wodɔ ɔmo pɛ a ɛbɛboa ɛno so pɛ no so ɛmmoa nti nna baako naa na ɛsɛ wokɔ. Adwoa, ɔhu sɛ meka biribi sɛ saa topic wei a ɛnɛ yɛde aba yi, yɛwɔ ahwɛfoɔ bi hɔ a wɔn wɔ fie a, nka sɛ wɔtea mu na yɛte ne kasa a, nka ɔbɛka sɛ deɛ ɔtwi aka no, wɔwɔ the same ayi no. Ɛna obi wɔ sɛ ɔbɛfrɛ atea mu aka sɛ nka me nso so deɛ maka no, because ɛnɛ saa topic wei no ɛkɔ yie paa. Adɔfoɔ nso so ne ahwɛfoɔ nim sɛ ɛkɔ yie. Wonim, hwɛ Adwoa, sɛdeɛ merehyɛ aseɛ aka no, mekaa no sɛ, sɛ wobɛtumi afa mmaa no mmienu na woatumi ama wɔn adwene no ayɛ baako a, ayɛ baako sɛdeɛ. Sɛ yɛn nuanom Nkramofoɔ yi a. Adwene no deɛ ɛnkyerɛ tribe, ɛgyina Ɔmo deɛ deɛ ɛyɛ adwene no ɔmo bɛyɛ. tribe. Oh, ba yɛn nuanom Nkramofoɔ, ɔmo te ɔmo ho ase. Ɛnam sɛ ɛno yɛ ɔmo tribe, ɛndeɛ ɛyɛ ɔmo tribe. No nkyerɛ sɛ ɛyɛ ana ɛyɛ nteaseɛ anaa. Daabi daabi, ɔmo nyɛ nteaseɛ, ɔmo no four. Sɛ deɛ me menim ne sɛ yɛ sɛ ɔmo tumi ware four. Wobɛware kɔkɔɔ, kɛseɛ, tuntum, tiatia. Wanya four, wanya kɔlɛ yi, ɛɛ all the figures, ne mmaa figures wanya bi. Nti wontumi nkɔpɛ biom. Ɛwɔ abɔnten. Ɛwɔ abɔnten. Wote aseɛ, me deɛ me no, mebisa obi a ɔkyerɛ me mu no no. So wate aseɛ. Menim kramoni bi nso a ɔware baako pɛ. Ɛwɔ hɔ, ɛnyɛ by force. Yeah, ɛwɔ hɔ adwoa. Eti na meka ne sɛ, sɛ wobɛtumi ama mmaa no mmienu paa adwene no ayɛ baako a, na wode nokorɛ ne wɔn atena, ɛfiri sɛ adeɛ no wobɛtɔ, ɛbɛkɔ akɔdi wei hɔ. Ohunu na ɔbusa a, wowɔ deɛ wobɛka, wode bɛma wei nso so. Na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ nka nokorɛdie sɛ adeɛ yi nie, mebaeɛ no, mo anim merekyɛ. Ɛbɛyɛ koraa Mapae mu. ketewa nyi baako, ɛni kan nyi. Okay. Na panyin ne kanyi fa berɛ biara so fa sɔ akoma no hwɛ na hwɛ sɛdeɛ akoma nti wo deɛ ɛsɛ sɛ nka panyin na ɛbɛyi nanso fa nokorɛ kyɛ no wɔ wɔn anim. na ka kyerɛ ketewa no sɛ ɔnyi. Ɛno no wode buo kɛseɛ na ɛma panyini no ahwɛ wɔ no so n'akoma na sɛ ɔtumi yɛ saa na hɔ no ɛsɛ sɛ ketewa no bu no ɛhunu sɛ ɔno a ɔyɛ akwadaa no sɛ ɔte aseɛ ɛfiri sɛ saa adeɛ wei no ɛnsi kwa. Okay. Ebi mo ware ne sɛ yɛse ɛte sɛ wotumi ware deɛ ɔpɛ biara na nhyehyɛeɛ ne amammerɛ ne amanneɛ ne asɛdeɛ na ɛwɔ mu no na ɔnyɛ na ne deɛ ne sɛ ɔso ɔbɛ na mmom sɛ wowɔ botaeɛ bi na wode ware deɛ a fi sɛ Bible ka asɛm bi wɔ Bible mu a adeɛ bi a na ɛkɔkɔbɔ a yɛ na ɔtumi ɛpɛ sɛ ɔtwe nipa adwene si so no ɔka adeɛ bi a ɛyɛ adehia bi a na wakyerɛ sɛ wobɛtumi deɛ a sɛ wobɛtumi a yes ɔde nhyɛ to ho yes eti no wama saa wabusa saa question mark no ɛhɔ na wɔbɛkyerɛkyerɛ wo ahyɛdeɛ no ne nneɛma a ɛyɛ dɛ ɛwɔ mu nti sɛ waa wogye tom sɛ wobɛtumi adi so na wodi so na wokɔyɛ mfomsoɔ deɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ w'adwene ɛno ne Wolele. bɛrima a woyɛ tiri a Okay. wobɛyɛ saa adeɛ no Okay. Ɛɛ, enti no sɛ bɛrima ware mmienu na obɛtumi na obɛtumi ama baa no adwene no ayɛ baako sɛdeɛ Nyankopɔn bɛhwehwɛ no a Na wantumi amma wɔn ɛyɛ adwene anyɛ baako a, ɛno nso so ɛno ɛ? na asomdwie mma fie. Okay. Ɛno no Okay. asomdwie mma fie. Aberɛ biara wo bɛrima no ɛba saa na wakɛte sɛ wakɔtɔ kaa dada. Kaa no yɛ fɛ no na wo so wofɔn. Okay. Ɛhɛn. Okay. Enti Mate no mate mo yes. ase saa ɛwɔ hɔ. Na yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha nso sɛ yɛse mmarima scientifically no ɛwɔ sɛ barima bi a wotumi easy wo ho 21 times yes in a month right? Mpakyɛ sɛ mo nya mo agree with me on that. Last time na otwi ɛyɛ specific Yeah. on that so paa ɛde ne nsa si ne bo mehu sɛ mepagya wei by wɔ sere hwɛ me. Na Eh, na kyerɛ oh sɛ Ɛnti yeah. sɛ adwoa mepakyɛw ma membusa wo na kyerɛ sɛ 20 sɛn one 21 no na saa bosome no mu no wopɛ a wotumi wie ne once anaasɛ ɛ yɛakyekyɛ ama Yeah, days na yɛwɔ akɔpem sɛ days na ɛwɔ sɛ woyɛ. Dabi. Wode yɛ yɛmfa ne sɛ Ɛsɛ. moma me question nsi. Yɛse a man must release his 21 times in a month. In a month. Ɛna yɛn mmaa no nso yɛbu yɛn nsa yɛfa ne sɛ 7 days and the rest. Wobɛbu nsa no ho ntete ho koraa bɛfa bɛyɛ 3 days. Ansa na main menses no nso aba. Na ne one full week ɛna wagye afiri mu. Nti woyi 21 firi 7 mu a, na ɛyɛ 30 days a September ɛna na kyerɛ sɛ month biara nso ɛwɔ mu 31, 30, 28 wate ase. Nti sɛ yɛse bɛ ɔbaa bi bɛrima biara bɛ release 21 times in a week deɛ in a month deɛ a na ne yere yɛ baako no saa 21 times no ɔbɛyɛ dɛn na wa use ɔde ne nyinaa bɛma ne yere no anaasɛ ma me ntom a ɔtwi kane anaasɛ ɛno na ɛbɛma no akɔfa ne yere no akyi no. 21 times na yɛka ɛsɛ ɔde ma ne yere no de nti na ɛsɛ ɔde Sɛ ɔde kɔma ma obi ne yere no. ɛsɛ ɔde ma ne yere no Okay. mepakyɛ ɔtema ase Mete wase ana paa. yɛka sɛ Na ɔbaa no bɛtumi agye. ana yɛka sɛ ɛdie ɔn Ɛhɛn. ɛnyɛ ntɔkwa o ɛyɛ anigyeɛ Ɛyɛ satisfaction. So wate aseɛ? Pakyɛ ma memmra mu kakra Aha. Brɛ mu wonim a. sɛ ɔbaa bi wɔ hɔnom a na doctor report ɛkyerɛ sɛ ɔntumi ɛni kwan sɛ wɔne bɛrima bɛda bɛyɛ te sɛ ɛɛ month bɛyɛ sɛ six times na koraa kyerɛ sɛ ɛyɛ yareɛ ɛdere ade bi wɔ hɔ a ɛno nipa bi ɛyi ɛno dabi na Sɛ ɛyɛ yareɛ deɛ wode ɛyɛ bɛma yareɛ ate deɛ a aseɛ. you can yɛ ɛsɛ ɔte aseɛ 21 no soso oh antumi amfiri wo ho amfa ɛno a nso na ɛno meka nso so no yɛ yade kɛseɛ wɔ so bi a wontumi nkɔwie no wɔ saa tie o hyɛre hɔ no meba meba Okay. yareɛ biara hɔ so no wontumi nkɔ yareɛ biara so ya o se tie ayɛ ma maame tie o maame tie adwoa o o wa se ayɛ ma Peter bɛma nipa ase. dabi Ɔse waka me so mekyerɛ o bi ɛɛ kyerɛ ne mu. sɛ yareɛ biara so Bɛgya yɛwɔ mo ano mo aduro test no ɛmra na fi a mepa kyɛ ayɛ ɔte dɛ ase yie. yareɛ biara yɛwɔ ano aduro Okay. ɔho So gye ne sɛ ebi so wɔ hɔ a wontumi nsa Odi ɛno no ɛyɛ wonim nyankopɔn sɛ ɔbaa abɔdeɛ bi wɔ hɔnom a ɔwo a ɛn anaa ɔnyem a ɔntumi ne bɛrima nnaa akɔpem sɛ ɔbɛwo ɛna meka sɛ ɛyɛ yareɛ yɛn mu bebree mmarima bebree wɔ hɔ a adeɛ nam bi a ɛwɔ ne yareɛ kɔte biara awu no ɛno adwoa nso yɛwɔ ne natural ɔnwale wɔ hɔ Yɛwɔ ne natural. yes ɛnyɛ ɛna ne nyinaa na ɛyɛ ɛnti na yareɛ obi meka wɔ sɛ hɔnom a ɔbaa bi wɔ koraa na ɔnyare ɔni edie problem ɔtumi ɛnti ne na bɛrima mepɛ sɛ mekyerɛ ɛhave wo sex sɛ a etwa day wɔ fitɛ bed edie times ɛnyɛ ɛwɔ sɛ bed Two times. Ɔbaa bi ntumi ne bɛrima have sex two times. ɛna ɔbaa bi me wɔ se edie because ɛnyɛ obi a sɛ ɔwɔ wode wo problem kɔte ɛnyɛ ahyɛ sɛ ɔbaa no twam na twɔw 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 na ɛyɛ die o odi tɔ da atwɔtwɔ no ka ah ho bi ɛwɔ sɛ ɛka obi o ɔmo but ne ti ase tie o sɛ edie sɛ o wo ɛ edie nyinaa o mi di kan ka saa program na mmom se wo Wotɛn kakra. Ɔsɛ afei deɛ. Wotɛn kakra. Deɛ na bɛ sɛ deɛ deɛ da no kaa no na ɛnya ɛnyɛ ana. Wotɛn ne kakra. Nti na meka sɛ. Na twɔtwɔ deɛ ehia. Ehia o. Hwɛ yɛwɔ die yɛwɔ di nti na meka yɛ edi ankasa no ɛyɛ sɛ yɛ one day yɛde esi wɔ topic so ne ɛkyerɛ sɛ deɛ edi edi eteɛ ɛne sɛ deɛ yɛsi di twɛ. Mmarima bebree wɔ hɔ a wɔn nim twɛ di. Mmaa bebree nso wɔ hɔ a wɔn nim kɔteɛ di. So wate aseɛ? Ɛyɛ sɛ yɛte yɛtumi hyehyɛ da to a ne yɛkyerɛ sɛ deɛ ɛdi twɛ. Okay. Yɛtumi digest twɛ no. Yɛ te sɛ wɔn wo ne ɔyere da mpa mu anaa ne ɔga da mpa mu a wobɛdi no no. Ɛyɛ sɛ wotumi yɛtumi wotumi di twɛ no ma wɔn sɛ ɛtwe nsu da. Ɛsɛ wonim sɛ ɛtwe su. Na sɛ meka sɛ ne yɛ boys boys no sɛ mo dan no toatoa so a wɔnhwɛ yie a sɛ wo gɛ ama a wobɛsɔ deɛ te asi. Ɛtwa su ɛsan ka wo. Twɛ ma wo da wo dan mu a. Hwɛ. Wote sɛ yes bɛrima ayɛ ase su ba ayɛ ase ɛbɔ sɛ deɛ boɔ. Yɛde boɔ bɔ boɔ so. So ate aseɛ. Eti edie no yɛwɔ die mu ahodoɔ bebree. So ate aseɛ. Ba aseɛ ne ne he. Ɛnti na meka sɛ ɔba edie no. Wodi sɛ ɔba bi a wodi na ɛsɛ sɛ wodi ne sɛ deɛ wode akyere ka mɔle kuku no. Tie o ɛnɛ ɛno no ɛyɛ si ɛwɔ hɔ. Gye sɛ wonum Wote aseɛ yɛwɔ twa bi wɔ hɔ a yɛwɔ twa bi wɔ hɔ a ɔbaa bi wɔ hɔ a wodi no na sɛ wadi no paw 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 ntɛntɛm a wɔnte ae ana obi so wɔ hɔ a ɔpɛ ne brɛ o nti na meka sɛ ɛwɔ die no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree mebakyɛ ɔte ma se aha wobɛtumi ɛ wobɛtumi adi ɛna saa 21 times na yɛreka no ɛnyɛ sɛ ebi ɛnnɛ na wadi no two adeɛ kye a na kyɛ sɛ ɛyɛ one adeɛ kye a wadi no bi a bɛyɛ four dabi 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 wodi four a wate afiri 21 no yes nti sɛ wo ho dodo wo ho dodo bɛyɛ 3 days a 3 days deɛ no ho tɔ wa wo kyɛ agu so anaa wo san kɔna kɔhyɛ next month. Oh ɛno deɛ sɛ na meka sɛ ɛyɛ yareɛ ana bɛrima bi wɔ ɔn sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔn sɛ yɛsɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɔ ɛnyɛ nhyɛ ɛyɛ nhyɛ ti o ɛyɛ scientifically ɛyɛ nhyɛ sɛ wote aseɛ bɛrima bi ɛwɔ sɛ woyi zi wo ho sɛ sɛ yɛwɔ yareɛ bi wɔ hɔ a woyɛ saa de na wonya yes yes ɔ te sɛ prostate sei sɛ wonya wonya saa 21 wonya ɔbɛ wodi twɛ a wonya so wate aseɛ na ɔdi twɛ a wonya yi na atwa fitaa bisa wo sɛ ne yere nso so yare yɛse two times sex maame nkyɛ asɛm kyerɛ wo wokɔ ware no no wokɔ ware no no na ɔyare wote aseɛ anaasɛ wo ne ne bɛtenae na ɔyare adoa wonim sɛ ɔbaa bi wɔ a mede ka ka sɛ ɔbaa bi wɔ hɔnom a ɔnyinsɛn a ɔne bɛrima ntumi nna kɔpem sɛ ɔbɛwo ɛna me nso mekyerɛ sɛ ɛno yɛ bia na wayɛ IMF wote aseɛ ɛna sɛ ɛyɛ yareɛ ɛnyɛ wo fa no aso sɛ yareɛ no wɔ hɔ deɛ a nipa no ɔtwi ɛnyɛ wo fa no na epie yɛ o wɔwɔ wie no ɛna ɛma saa adeɛ no yɛ de anaa ɔnyem yɛ no ɛna saa adeɛ no yɛ de ɛhyɛ aseɛ because wofa no ɔnyem yɛ ɔmo yɛ etu nim sɛ adeɛ no asie wɔ ne mu bɛtɛ wɔ hɔ yɛ wɔ natural wɔ hɔ o yɛ wɔ natural nti ebe pie a wuntumi ni saa brɛ no wuntumi ni ni wokɔ ayɛ busa doctors no meba kyɛ sɛ like na da mi sɛ ɛnɛ nɛ ɛyɛ adeɛ a ɛsan na ɛsan o ɛsan nso deɛ ɛtumi tu obiara bɛba kyɛ ɔtuma se dabi ɛyɛ ɛsan ɛsan na abɛto yɛwɔ obi wɔ hɔ a yɛwɔ obi wɔ hɔ a ne nan nyinaa yɛ okay ne wakɔnya ɛsan na ne nan bie no yɛ twa ɛyɛ ɛsan accept it so wate aseɛ ɛyɛ dɛm deɛ woka no ɛyɛ dɛm deɛ na wo ɛtwɛ yɛntumi nni hɔ a nyɛ wonni dɛm yɛntumi nni hɔ a wonni dɛm yɛnni hɔ a ei adwoa yɛnni hɔ a wonni dɛm yɛntumi nni hɔ a wonni dɛm ei adwoa nti yɛnni hɔ a wonni dɛm sɛ me meyɛ virgin nti mekɔ asɛm a woka kura enti na wonim no nti nka sɛ menim ɛtwa fi sɛ ɛyɛ dɛm die adwoa mese hwɛ yɛnni hɔ a wonni dɛm wo deɛ wei nko ara deɛ menim sɛ wɔka di ka nokorɛ tie yɛnni hɔ a wonni dɛm na ɛbɛsi dɛn na meka mebusa akɔhye bi ɛbɛsi dɛn na wahu sɛ ɔbaa wei yɛnni no kyerɛ sɛ ɔbaa bi wɔ hɔnom a mede ka ka sɛ na nhu sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɔni mma ase wɔ hɔ enti sɛ ɔwɔ hɔ a ɛbɛsi dɛn na wahu sɛ yɛdi no anaa yɛnni no Dabi o, ɛnyɛ aware asɛm ne wei wokɔ ware ne ɛka o. Sɛ wɔwale na wie, Ɛno nti na me se saa cross me ba ma me ma mate na se saa cross yɛn ti na Nyankopɔn de bɛhyɛ wɔ sɛ nti na last week yɛyɛ pro last week program meka kyerɛ sɛ wokɔ hyia ɔbaa di no ansa na waware no meka saa last week nti no wɔn nti no wodi no na sɛ ɛnyɛ wo lie a gya no ɛna bible no ka sɛ gya no kwan na ɔnkɔ ne baabi na wakɔpɛ deɛ wɔbɛtumi adi no 21 anyɛ yie agya no kwan. Ɛn nti na meka sɛ awareɛ nso bi wɔ hɔ a waware no no ɛna wabɛdi dɛm wɔ awareɛ no ase ɛno no yɛ different from sɛ ebi a wo ɛɛm wonya nware ne nyinaa wɔntumi nyɛ nti wonya nware ne nyinaa wɔntumi nyɛ deɛ ɛdeɛ ɛsɛ woyɛ dɛn wogya wogya no wogya no kwan no kɔ tietietietietia ba wonya ware no pɛ na that means wɔn sɛ wotumi di ne yie ɔno nso tumi di wo yie mo te mu di ase mo pɛ mo ho ɛna nsɛ na mo akɔ ware. Eti sɛ wɔn te hɔ na ɛna yɛ bisa sɛ saa 21 no ɔbaa no nko ara betumi agye. Dɛn nti na ɔntumi ngye? Edie nyɛ ntɔkwa. Ti na meka sɛ edie no ɛsɛ yɛkyerɛ sɛ deɛ. Adwoa 1993 na yɛwɔ Kurofuro nhyiaeɛ soɔ na sister bi a na yɛne ɔmo ɛwɔ fie na sister na mene no yɛ fine paa wonim sɛ ɔne ne kunu to ɔnyem yɛ no ɔno ara advice ne kunu no sɛ obetumi ne ɔbaa because na problem no ɔwɔ no na nyɛ adeɛ a obetumi ayɛ dɛ ɛne bɛrima ada. Obi wɔ hɔnom a otwi ɛnyɛ sɛ doctor o. Ɛno na meka sɛ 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 wo se ɔbaa no na akɔ aka sɛ kɔpɛ obi na kyɛ sɛ wontumi nti ɛsɛn abɛto no. Ɛno nti na wotwi ne sɛ ɛyɛ ɛsɛn mmienu ne deɛ sɛ wobɛtumi na ɛmaa n'adwene no. Ana adwene no so ɛnkɔpɛ da. Ebi deɛ bɛtumi akɔpɛ. Ah bra. Ɛnneɛ na ayɛ kɛse Ebi deɛ nnɛ. bɛtumi akɔpɛ. Yɛnyi Ɛnkɔpɛ da. test no bi mfiri hɔ. Ɔse good evening to you all especially Hipsy. Yes darling. Watching you live from Kwadaso. Hey today's topic deɛ ɛnɛ deɛ gya dam ɛnɛ deɛ dam putuputu. My name is Akwasi. I work for you from Abidjan and I really like your program. Thank you so much for watching us Abidjan foɔ. Kumawu TV you guys are the best. Today topic deɛ it be fire paa. I support Etwa Fita. Polygamy is good. You can't have one lady. No, you have to have two women and fuck them hard. Okay, okay. Adwamafoɔ no no. Ɛno nso deɛ no no. Hi, good Ɔno no evening. deɛ o. I don't know adwamafoɔ no. Oh, David, I would have called Kakai. Hello, good evening. My name is Nana from Enyinem. I always don't want to miss this show. I love this show so much. Ejefita, what you are saying is true. You have to have sex. You have to have sex 21 times. So you need two women to have all those sex with and more, two and even more. Okay. Ono de ono kwa de onyina two ne so. Ɔse two no kora sua. Ɛwɔ sɛ ɔpɛ. Ɔn sɛ bɛrima biara ni hɔ a ɔmpɛ. But no, but, but biblically no, ɛnyɛ. Yes, but bɛrima biara ni bɛgye o yɛ. Bɛrima bi deɛ mɛkeka deɛ nkɔ sɛ ɛnyɛ nkɔ. Wɔn nim sɛ wonya baako a wasom dwo. But adwaman nti wɔn ntumi. Adwaman nti. Adwa hwɛ wɔn sɛ na mɛka sɛ sɛ bɛrima wobɛtumi aware na wobɛtumi ama maa no mmienu adwene hwɛ ɔfɛn so. Na ɔbɛyɛ dɛn nso ama maa no mmienu adwene yɛ pɛ. It can never ever happen. Ɛnsi da sɛ ɔbɛma mmaa no adwene mmienu ayɛ pɛ. Ah, daabi daabi ɛnsi. Akyerɛw. Sɛ adeɛ na ade bɛba na wokyɛ akyɛ mu sɛ mɛka sɛ wobɛtumi koraa sɔ wɔn hwɛ na ɛka kyerɛ ketewa no sɛ ɔno ni kan ne de ɛnyi no wɔ nyi so ɔte aseɛ Na wosɔ no ahwɛ no kyerɛ sɛ ɔmo adwene nyɛ pɛ. Wate aseɛ. Ɛno daabi. Mehyɛ sɛ ɔtwiti o mesi adeɛ no wakyɛ mu wokyɛ mu no ɛnkɛsɛ sɛ panyin na woyɛ dɛ wobɛka sɛ ɔntu bi. Nti nti ɛsɛ ɔka sɛ panin tu. Daabi Mɛnka sɛ ɛnhyɛ da. Na kyerɛ sɛ wosɔ still na wosɔ wo dɔ no wopɛ sɛ wohwɛ na sɛ tutuyɛ bi wɔ mu a wafa kwan bi so ayɛ dɛ aka wɔn abom kyerɛ sɛ saa malam na meka no adwoa sɛ ne yere no ɔmo kɔ nsuo a ketewa no na ɛbɛsoa nneɛma. Okay. Ɔmo kɔ ayɛ fɛ ma ɔmo bɛduru a panyin no bɛsom asoɛ ketewa no na ketewa no asoɛ panyin no sɛ ɔmo didi a ɔmo wie a ɔmo ma no nyinaa didi baabi different ɛna ɔmo nso mmienu edidi. Ɔmo kɔ market a ayi no bag na ekita ketewa no te sɛ ɔmo yɛ ɔmo bibia te sɛ ntaafoɔ. Time a Panin no, Ɔmo tena hɔ. panin no ne ketewa no, hwan na anyin? Oh, awareɛ te sɛ sukuu, ɛmfa age ho. Okay, Dabi, awareɛ mfa me age me ho. pa sɛ Mekyɛ sɛ, pa sɛ awareɛ ne wobisa sɛ, panin no ne yeah, ɛhɛn. mepɛ sɛ mehu aka na meka Sɛ asɛm e, bi. wobɛhwɛ age no anaasɛ sɛ no, Deɛ me anaasɛ wopɛ sɛ wohunu sɛ awareɛ no. Ketewa no na na esua. Hwɛ a na Age no ɔsua sua anaa? anaasɛ. Ah. Wonim sɛ obi mmu adeɛ a ɔmfa ho ne wo ti pɛn a wɔ wo fie a wadi. Sɛdeɛ wadi 1000 years koro tumi disrespect wo. Sɛ ɔte asɛ. Ɛfiri fie a ofiri mu ba. Mo adwoa ɛno nti no ɛna me ka sɛ. Baabi a ɔka firi no nti na ɛma me bisaa saa no. Wote asɛ. But ɛfiri fie a ofiri mu ba. Meba. Efie bi wɔ mu a wo wo mu adeɛ sɛ nkora ntumi disrespect. Ɛno no sɛ ɛna meka sɛ awareɛ no sɛ bi a ketewa ne sua a ne age sua na wabɛto panin na panin no ketewa no so nhwɛ sɛ panin no mfa wɔn nsuo a wɔn ɛkɔ nso a na ɔno deɛ. Obi deɛ no panyin no bɛtumi ayɛ ketewa na deɛ ɔbɛba no ayɛ panyini but still sɛ ɛwɔ hɔ a ɛyɛ ɛwɔ hɔ paa o hwɛ ade buo no ɛyɛ mɛtumi ayɛ ɛyɛ abusua bi mu ne yes hwɛ wo ɔnfa ho obi ɔkɔ ba abɛto akwadaa te si yankɔ no brɛ ne ho ase sɛ ɛka sɛ bi wabɛyɛ ne maame panyin ɛno koraa no na ɔbɛyɛ. Ɛnde sɛ ɛnyɛ ɔmmu adeɛ ɛno ɛyɛ su. Deɛ na meka ne sɛ, sɛ ɛba saa na wo bɛrima no wowɔ adwene a, ɛhɔ na na mebɛka asi no, na saa su no apue, na woyɛ obi a wohwɛ adeɛ a, na wahyɛ aseɛ ɛretenetene nneɛma. Enti sɛ nteaseɛ no ne ɔdɔ no a wobɛda no adi atenetene no ara no, ɛduru mmerɛ bi a, afei deɛ wɔn mmienu nyinaa tumi te wɔn ase ma deɛ na ne deɛ nyɛ no hu sɛ, because obi wɔ hɔ a na ɔbɛyɛ na ɔnim but ɛbɛgyina wo bɛrima no nyansa. Mate mate wa Ɛyɛ. Meme mate wase Ɛyɛ. sɛ Yes. But deɛ meme pɛ sɛ wo te aseɛ ne sɛ ɛnyɛ adwene a ɛnyɛ adeɛ a mmaa mmienu no nyinaa adwene bɛyɛ pɛ da anaa wɔn bɛyɛ adeɛ ama no ayɛ pɛ da adwoa even though koraa no ɛbaa no ɛtwɛ no ɛnyɛ pɛ ɛtwɛ biara difference wɔ mu. Ebi wɔn mmienu nyinaa atwa so bɛtumi akɔyɛ da at a time. Ɛtwɛ no yɛ da at a time a baako wɔ bi a baako wɔ siesie ɛbɛkɔ so wɔn mmienu ntumi nyɛ pɛ da ɛna wɔn mmienu nso ntumi nyɛ pɛpɛ sɛ bɛrima biara nim anaa ifi kura no mmaa koraa no ɔbaa biara sɛ ne mpenafoɔ yɛ 10 koraa na 5 2 3 koraa na ɔwɔ deɛ ɔdɔ no ɔbaa biara na bɛrima biara is there you ntumi ndɔ mmienu mbɔ. Otwi atiefoɔ tie deɛ meka yi hwɛ. Dabi dabi dabi. Otwi asɛm a wei a meka no wɔ ho hyɛ ne nso. Hwɛ bɛrima sɛ woware mmaa mmienu na wohu sɛ wo yere ne wo ma abere biara no mfa adeɛ a ɛyɛ kokoa mu adeɛ nsie baako nna no adi nkyerɛ baako ɛfiri sɛ saa afa ɛno na na meka sɛ sɛ wotu ɛntumi nyɛ pɛ so sɛ woyɛ A pɛpɛɛpɛ B so pɛpɛɛpɛ ɛyɛ dɛn wobɛtɔ sima wɔ baabi. Otwi wonim sɛ aburokyire ɔmo tumi wonim sɛ ɔmo tumi yɛ. Eti na ɔsɔ ɔde woware baako. Baako na wakyerɛ wɔ. Wonim sɛ wonim sɛ ɛmoa tumi. Woware baako nfa n'akyi wone baako na na. Yes wofa kyerɛ deɛ ase wabɔ adwuma. Wonim sɛ wonim sɛ wonim sɛ ɛmoa tumi ti nipa kasa wɔ bere a wobɛnya bere akyerɛ aboa ne kasa. Anaa wonim. Ewɔ hɔ. Nipa suro gyata but gyata sɛ wonya no nyɔnko na sɛ gyata tumi atete. Na wonim sɛ nipa ho ohu sɛ aboa. Tie. Sɛsi a mene wo hɔ yi, mene wo mmienu nyinaa nim sɛ nipa ho ohu sɛ aboa. Wobɛtumi atirani aboa, aboa bɛtumi ayɛ n'adwene, wobɛyɛ tirani na deɛ ɔbɛka no pɛpɛ. Nipa wobɛpɛ n'asɛm, wobɛyɛ ne dɛn so ebi ano ɔtan wo tiri. Wo ne nipa bɛtumi anante paa nso na ɔkɔku. Na ɛno ɛyi taxi driver yi a yɛso ɔmo wuye. N'adamfo paa na wakɔtwa ne ti kɔgye sika duro. Nso ɔne ne nam no onim sɛ medɔ no m'adamfo no. Yes. Eti nipa deɛ ɔntumi nhu nipa tirim. Hwɛ. Ti nipa nipa deɛ. Otwi. Adwene na ɛda ntaafoɔ korɔ so wɔn adwene. Wonim sɛ mmaa yɛ nipa bi a adeɛ a ɛyɛ wɔn akyiwadeɛ yɛ sɛ wobɛtwa ne ntorɔ. Mmaa. Bɛ sɛ wonya ka nokorɛ kyerɛ no, woyɛ adeɛ no sɛ wɔn. Na wohu ɔbaa bi so wɔ hɔ a waka nokorɛ akyerɛ no ɛne ɛne no wasɛe w'asɛm. Otwi. Ɛbɛgyina. Ɛkyɛ fitaa ndeɛ mesrɛ. Hwɛ. Asɛm bɛn na aka no? Wokɔka nokorɛ. Ɛbɛ wowu. Wobɛka nokorɛ. Ɔbaa adwene nyinaa yɛ sɛ woka nokorɛ kyerɛ ɔbaa onim sɛ woboa. No matter what nokorɛ a wobɛka biara. Sese wo yere ɛne adwoa wɔware mmienu te sɛ adwoa na ɔbaa baako ka wo ne wɔn na ɛwɔ fie wonim sɛ wɔn nyɛ adwuma biara ɔbɛware ntoma a ɔde baeɛ no obiara wonim obiara deɛ. Sɛ ɔte aseɛ? Enti Ɔbaa no nso nim sɛ aberɛ a mobɛtena fie no, obiara nkɔ baabiara, wo na woyi tiri na wokɔ na wode ba. Mmarima bebree wɔ hɔnom a wɔware mmienu no, wɔn awareɛ nte saa, especially wokɔ Zongo a, allergy allergy fo no wɔn yere ho no, wɔn wɔ bi hɔ mpo di dwa yɛ dɛ, ɛbrɛ wɔn, wɔn mpie. So wote Yɛka aseɛ? Christian yi Zongo Oh, kura ɛno nso so, ɛno deɛ nso so, ɔmo ɛno firi nso so, ɛno nso, ɛsono obiara ne ne tribe ɛno nti nso no so, daabi yes. nkramofoɔ na ɔmo gye Nti tum no, yes. Christians yɛn gye ntum Mo mo ngye ntum. yɛn nya yɛn gye ntum you you know. Even the But Bible says Bible na woka ho asɛm ɛhɔ a na Eti yɛ o quote. yeah. ɛ ɛ Bible ɛwɔ says Bible mu sɛ sɛ wo woware wobɛtumi. mmienu. Wɔsi Ɛwɔ Bible mu. Ɛwɔ Bible mu wobɛtumi sɛ a Eti wobɛtumi wobɛtumi ɛno a no na no no no. ɛno no Sɛ na mekyerɛ sɛ wait sɛ Kwame. ɔmo wobɛyɛ ade Yes. adeɛ pɛ ama ɔmo Meaning wotu sɛ it's wotumi. part of the Bible. It's Wɔsɛ in the meka sɛ Bible. Bible Oh mu ɛna sa me saa se question No mark wait. na ɛyɛ Aha. ɛnti na ɛyɛ meka Yes. sɛ aseɛ Ɛwɔ sɛ Bible mu wobɛtumi sɛ a wobɛtumi de na aba kyerɛ sɛ let's ɔhyɛ not da Tio wɔ no dispute. so. ana Wotumi yɛ we deɛ are a nso obiara nipa ni hɔ. su no Tie. yɛnim sɛ yɛn You are saying sɛ ɛyɛ even wrong. kura ne But ntaafoɔ kura let's so not obiara ne dispute the fact n'adwen. sɛ ɛwɔ Bible mu sɛ sɛ wobɛtumi a ware mmienu but sɛ wontumi nnɔ ɔmo mmienu pɛpɛɛpɛ Ɛno deɛ nti ɛneɛ sɛ ɛnyɛ. ɔbɛtumi ama adwene Meaning no sɛ ɛwɔ ayɛ Bible mu. sɛ Ɛwɔ hɔ o Bible wobɛtumi o readers ne hwɛ yɛ. meba o ɛwɔ mu o deɛ meka sɛ ɛwɔ mu Ɛwɔ mu. but deɛ nti ɔkaa saa no Ɔde cross san cross ho. ɛwɔ hɔ. Sɛ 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 wobɛtumi Wote a. wobɛtumi ayɛ aseɛ sɛ ɔhyɛ cross da wɔ wɔ no so. ɛwɔ sɛ woware Dɔ ɔmo baako mmienu nyinaa but sɛ pɛpɛ. wobɛt wontumi ndɔ ɔmo mmienu mmienu Yes, nyinaa and pɛ that one a is yɛso true. yɛnim So you sɛ can't love yɛn two Ghana people ha at the now same time. wopɛ a Obi yɛmfrɛ ɔmo bɛhu awarefoɔ mmaa a wɔn aware ne mmarima a wɔn aware sɛ sɛ mmarima no bɛka nokorɛ a wɔn nka nokorɛ sɛ ɔbaa wei a meware no Ɛn no sɛ dabi dabi mesi tete ɔmo wɔn bɛhu nka nokorɛ sɛ ɔbaa wei a meware no maware tu medɔ wei si wei me anaa me medɔ like ɔmo mmienu nyinaa pɛ. medɔ ɔmo mmienu nya Ɛmfa. ɛmfa Yeah. ɔmo nka nokorɛ so ate ase anaasɛ yɛma mmaa ne mfrɛ Awerɛfoɔ. sɛ sɛ ne Wei kunu de awale mfrɛ. mmienu a ɛ ɔmo otwi mmienu hwɛ sɛ otwi otiriti ɔmo nyinaa wonim sɛ pɛpɛɛpɛ a wonim sɛ wo ne wo ɔbɛdɔ yere baako asen adwoa baako wonim sɛ bɛrima wo ne wo yere tena ɛkyɛ a na mo sɛ sɛ ɔbaa no yɛ tenten sene bɛrima anaasɛ bɛrima yɛ tenten sene ɔbaa no Mo bɛyɛ sɛ wotena kyɛ na anuafoɔ. afei mo anim sei no obi a ɔyɛ nipa tenten a ɔbɛhu sɛ ah obi sɛ ah brɛ yɛ na na ebi ama koraa yɛ ne nuani ɔkraman anaa koraa wotumi Ɛnamfoɔ koraa mo otumi nante sɛ kyɛ a mo ɛno sɛ. nti wotumi no sɛ yɛ ɛyɛ wɔ ade bi wɔ ɛno hɔ a nti no ɛwɔ ɛyɛ wobɛtumi nipa ama ani so ɛmaa n'adwene no ɛhɔ no deɛ different nipa ani so no ee de biara mehu egye ɛne ne phone de biara mehu egye ɛne ne phone anaa mehu egye ne maame mehu egye ne maame te de biara wohu egye bi ɔnim sɛ wobɛhu ne maame nti asa ama wo mepa Ɛnɛ kyɛw deɛ kyema sɛ eti no Otwi is really eti defending his no it's his true dɛɛ point. no wobɛtumi kɛ ne na obi meka no anya saa wosɛ nipa ayɔnkofa no a paa wobɛtumi ese ahyia ese obi wobɛtumi ne obi anya ayɔnkofa paa wɔ berɛ a te sɛ ɔsɛ before koraa sɛ even aduane koraa sɛ na obi bɛto sɛ na onim sɛ deɛ mesi te yeah ɛhɛn enti na meka sɛ enti no wo no wobɛtumi wobɛ ɛkɔhyia obi wobɛtumi ama wɔn wohyia adwene nipa no no a egyina wɔn adwene na ɛwɔ wo ti that time no Ɛgya monhwɛ o Peter pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ yes wobɛtumi atini ne mmaa no mmienu adwene ama ɔmo mmienu adwene abɛyɛ adoe pɛ. yɛ adwoa wiase tie a yɛwɔ yi adwoa ɛnyɛ tie pɛ da adwoa asɛm a meka ama no ansi aba sɛ ɛmaa no wɔn wɔ fie o Ɛhɛn. a obiara nkɔ baabiara na afei deɛ ewu bɛdi ntam ne sɛ na ketewa a wayi ntoma na wɔde akɔ tailor-ni bi hɔ ɔde bɛkɔ tailor-ni no soso a onim kan sɛ ɛyɛ ne kora no Baabi a ne tirim tailor no na ɛnyɛ papa. na ei wakɔdi nkɔmmɔ sɛ me kunu na ɛyɛ dɛn Ɛtɔ maa ɛtɔ me. maa me na mebɛpam onim sɛ ne kora panyin no tailor-ni no no wɔhyɛ da na ɛde kɔ ɔkɔ kɔ baabi a ɛbɛyɛ yie ɔkɔ sogya agu hɔ eti hɔ a na tailor-ni no soso afrɛ ei ɛno a wokura ntoma bi a ɔde bɛyɛ na ne fɛ paa ɔse wura ne tɔ maa no na ebia no nso nim ho Okay. na bɛrima no ba no wabisa obɛbusa no so bi wɔ hɔnom ɔnka nokorɛ na bɛma abufuo no aba Okay. sɛ wokura makɔte no madamfo ɔho hɔ asɛm a meka no ɛno nti na Ɛnti no ɔho mese ɛyɛ asɛm wɔ ɛno nti na ɛhɔ meka no na sɛ otwi meka ɛdɛn nti sɛ na ɛwɔ sɛ ɛno nti na mese wotɔ ɛsɛ sɛ ma wokyɛ ee no wantɔ ama bi ɛno nti na Ɛno mese na ɛsɛ ɛgya sɛ Peter pɛ sɛ wokyɛ ɔkyerɛ sɛ wo sɛ wokyɛ sɛ mu. wode ba a kyɛ wɔ wɔn Kyɛ mu anim anim na na ma wei ɛna bi. meyɛ example sɛ sɛ ɛkɔba sɛ ɛkɔba ne sɛdeɛ makyerɛ sɛ ɛno ɛntoma asɛm a ɛno ɛna ɛbɛma asɛm ayɛ dɛn aba because mowɔ dan mu Okay. mote fie yɛn nyina yɛnim yɛn ho nim adeɛ a yɛwɔ mehuna na afei deɛ ɛntoma me kora akɔpam no wɔ madamfo tailor ni hɔ na wakɔdi nkɔmmɔ akyerɛ madamfo tailor ni ne sɛ ɛyɛ yɛ kunu na ɛtɔ maa ɔno. Meba o. Na Ma nka memmisa yɛwo wo bɛrima asɛm sɛ baako ɛnti pɛ sɛ meba. yɛawo mmienu Meba o. dabi Meba. dabi Wode ɛyɛ wode kuo mmienu meba. mpo na abaeɛ na wokyɛɛ mu wɔ wɔn anim na ade obiara deɛ maa no a. Na ayɛ sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ aware dodoɔ no yɛ nti woware wie a aka nteaseɛ a wode bɛma wɔn mmienu. Saa wobɛma wɔn Ama wɔn adwene no mmienu ayɛ adwene baako ayɛ ɛna Ana wɔn adwene no nipa no so bɛyɛ antumi adwene nyɛ sɛ baako ɛntumi nyɛ baako. because Ɛgyina tie wo o yɛmfa no ɛgyina sɛ wo. meba o asɛm a Okay, wopɛ oh, oh, sɛ amanfoɔ test aba yɛnyi bi mfiri hɔ na mfei yɛnkɔ the benefits of polygamy benefit a ɛwɔ ho ɛna afei nso benefit a ɛni ho ɛno ɛno bi na ɛtwa fita de hyehyɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo ɔmo mmienu nyinaa ayɛ adwene yɛ baako ɛno ɛyɛ Enti na disadvantage nka of mebisa ne question baako ansa na nka waka wɔn asɛm. Pɛ sɛ mbisa wo sɛ woyɛ bɛrima um, wawo wawo mmaa sɛn? Mewɔ mmaa tere. Wawo bɛrima sɛn? Mewɔ mmarima nso four. Nti no mmaa ne bɛrima sesei deɛn na wohia? Deɛ me nsa aka na sesei a mehia. Ɔn sɛ obi wɔ hɔ a fine waware mmienu ebia bɛrima yi pɛ ɛɛ ɔbaa ɔbaa wawo saa onya ɔbaa ɔbɛ continue so ɔbɛwo ɔbaa ebia na ɔne wɔ abɛwo na wɔnya ɔbaa no ama no na wei so bɛrima no ara na ɔproduce because of ɔbaa no a wanya no nti no ɛbɛma no adɔ deɛ ɔwɔ ɔbaa nam wawo ɔbaa no ama no no more. Na that means sɛ still na ɛyɛ polygamy asɛm na woka yi. Eti na meka sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ. Eti ɔno nso ɔpɛ ɔbaa Eti na ɔpɛ ɔbaa ɔbɛtena ne deɛ no sɛ 20 kura pɛn no wɔ ɔbɛnya ɔbaa. Yo yo yo. Wate ase nti ɛnyɛ adeɛ a me deɛ mpɛ sɛ mekyɛn sɛ dɔ ne deɛ bɛrima ne ɔbaa yɛntumi nnɔ pɛ da. Sɛ wowɔ woyɛ ɔbaa na wɔ mmarima mmienu wobɛka sɛ medɔ wɔn nyinaa pɛ anaa sɛ woyɛ bɛrima na wowɔ mmaa mmienu sɛ medɔ wɔn nyinaa pɛ ɛnsi ɛnyɛ possible ɛdɛn wobɛdɔ baako asen baako. Ɔse good evening my people please your program is very nice but the language is only one way please can you guys use English for us you want us to speak English. Otwi ayi ano simple ɔsɛ wo kasa me nte brɔfo. Yɛn te brɔfo. Me me te brɔfo bakyɛw. Ah wo na ɔne wo na ate me deɛ me te brɔfo. Ɛdwa bi saa nte brɔfo. Kuma wudi kuma wudi deɛ kuma wudi deɛ yɛ yɛ ka twi nko a. Okay for kuma wudi nti ɛna yɛ ka twi but that doesn't mean sɛ yɛ a yɛ wɔ ha obi ante brɔfo. Me te brɔfo otwi te brɔfo. Wɔte brɔfo paa ɔka sɛ ɔka brɔfo ɔbɛka brɔfo kama. Ɛdwa bi ta nso ɛte brɔfo but the sake of. Meme nka na kyerɛ ase. Ɛnɛ na ɛnɛ. N sɛ mo test na yɛ kenkan ni nyɛ yɛkan no brɔfo ɛna ɛde ma mo but the sɛ for the sake of the station no ɛwɔ sɛ yɛkan ne twi kama kama. I I am from Ɛserɛso. Hey, Nserɛso Dɔmaa. I am listening to your program. Thank you so much for watching us. My name is Emmanuel from Western North. My wife is in the mood for sex, but I'm sick. What should I do? Wayɛ adeɛ sɛ wode wei aba na kyerɛ sɛ ɛbɛboa maa no paa. Yɛbɛ defend maa no so point no de ama mo. She said she wants sex tonight so what should I do? Emmanuel yɛ ɛba to bo ase. Adwoa, a real boy is one who has a wife and three Akwasi, Akwasi, ɛde asɛm na mi bɛbɛ ama me. Ɔse Adwoa, a real boy is the one who has a wife and three girlfriends. Kyerɛ sɛ wo ɛno na ɛkyerɛ sɛ wowɔ bɛrima. Yo wayɛ adeɛ. Wow, fantastic vibes. I wish you all the best. I am watching you live from Domahinkro, my hometown. Thank you all for watching us. Nyankopɔn nhyira mo sɛ anwummere mote hɔ na mohwɛ yɛn. Na kyerɛ sɛ obi sɛ ne ne waware, ɔno nso ɔyɛ ɔbaa, waware, ɔne bɛrima na ɛte. Ɛnɛ ne kɔn dɔ sɛ ɔne bɛrima bɛda. Ne kɔn dɔ sɛ ɔbɛ have sex with a man. Bɛrima no a ɔne no te no sɛ ɔyare enti ɔntumi ne no have sex. Enti saa no me nso so meyɛ ɔbaa na maware mmienu a, sɛ nka wei aso esi yɛ sɛ ɔntumi ne me have sex no, nka mɛkɔ different one hɔ na me ne no akɔ have Adwoa, sex wo no. ba ɛyɛ w'asɛde sɛ w'ankasa wobɛtoa no na wakɔkoto hɔ na wasu na wadi atwi ani ara ma wo ho atɔ wo na Enti wada. me nkɔkyɛw no Bisa mpɛ. no sɛ Ɛho ne nhia kɔte sɛ wobɛsɔre yareɛ sɛ no a wode ɔyare kɔ no baabi. Ɛhɛn. ne kɔte tumi brem. Ɔse ɛmmere nsɛ wo. Dabi bɛ wo mmisaa no mesrɛ wo ma menka nkyerɛ no sɛ ne kɔ tete me brɛ mu nko ara deɛ a ɔndeɛ ɔndeɛ ɔnda ayɛya na ɔmlem no na ɔbaa no ara mɛkoto so na ɔfa ntwi a ɔfa ntwi ne twɛba no ano a ɔtwi kakra na ɔde awura mu ɔtwi kakra na ɔde awura mu sɛ bɛrima no deɛ ɔntumi nyɛ hwee nti ɔdeɛ. Ɔbaa no na feeli o, nyɛ bɛrima no na feeli. Ɛmɛpae na ɛyi o. Wote aseɛ? Ɔbaa no ɛnyɛ ɛnyɛ bɛrima no na feeli sex no. Ɔbaa no na feeli nti ɛsɛ bɛrima no yɛ ma ɔbaa no na ne ho tɔ no. Nti deɛ ɔbɛtumi ayɛ ne sɛ sɛ kɔteɛ ne bere mu nko adeɛ a ɔbaa no ɔnna ayɛ ɔnyi ne ho nyinaa na kɔteɛ ne mmerɛ mu. Ɔyɛ na sɛ ɛnyɛ yɛ ɔmfa sumiɛ ntu ne sisi akyi na ɔbaa no mmɛtena so na ɔmfa ntwi ne twɛba n'ano saa. Ayi ɛɛ me papa bɛseɛ ɛɛ Ebenezer mekyia baabi a wɔ bia ne Christoris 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 no ano kakra. Wɔsi yes but I'm sick. Ɛɛ obi tẹ ɛna mekyerɛ no ɔno deɛ ɔma ne mmerɛ mu yareɛ de kɔteɛ deɛ wowu kura etimi mmerɛ mu ɛnɛ no ɔmpɛ ɔbaa no dabi ɔmpɛ bɛ ɔmpɛ ɔmpɛ bɛ ɔbɛ ɔbaa bɛrima no ɔmpɛ ɔbaa no ɔdɔ na ɔdɔ ne deɛ a ne kɔte ne timi brɛ mu nko adeɛ a ɛdo sɛ bi a ɔyare na kɔte ne ntimi brɛ mu kɔteɛ ne timi brɛ nko adeɛ a ɔnam sɛ ɔmfa sumiɛ nhyɛ ne to na ne kɔte ne nwure ɛne ɔbaa no nkoto so na ɔmfa ntwitwi ne twɛba n'ano ne ho bɛba because ɛsɛ ɔbaa no na ehia ahoba ìbàjẹ́ ɔtí ma se hàn nti no ɔyɛ saa ma na ne ho bɛtɔ no but wanyɛ deɛ a na kyɛ sɛ ɔno ara na ɛsɛ sɛ ɔbɛyɛ. Ɔbaa no sɛ ɔpɛ ne yie soso a ɔnya feeling ma bɛrima no sɛ ɔyare na ɔmɛyɛ no mmisa no sɛdeɛ ɔsi yare no deɛ ɛyɛ no na ɔhwɛ ne sɛ ɔyɛ ne interview na ɔhwɛ ne sɛ nyɛ saa deɛ obi a yɛ yɛ kɔn no sex saa but ansa na ɔbaa bi ɛbɛ ɛbɛti ne n'adwene sɛ ne minya sex a mɛyɛ no ɛbɛyɛ den sɛ bɛte akɔ ama no. Ɛno na makyerɛ ne sɛ ɔmfa nhyɛ ntwitwi ma no. Deɛ ehia ne sɛ kɔteɛ ne bere mu ɛbere mu nko adeɛ a wo deɛ ɔpa ada sɛ wo deɛ wo hia bɛtɔ fam a wo deɛ wɔasom n'ano no wo deɛ mia no ɛmmerɛ no mia no ɛbɛba ano na ma ano no ayɛ den na deɛ fa twi wodi twi so a bɔ sɛ wɔyale koraa mmarima kɔte na ɛte sɛ ayi no wuwu koraa tumi bere mu. Woyale no koraa wɔsi so na mokomoko. Kɔɛ kɔteɛ ɔn kɔteɛ onim nyansa fɔke onim deɛ ɔyɛ biara hwɛ kɔteɛ o ebetumi ayɛ sɛ ɛtwa wei bɛfɔ so ara di wobɛhu sɛ mmerɛ mu obetumi ayɛ sɛ wei deɛ mempɛ wobɛhu sɛ ɛno koraa wote aseɛ ntu etumi etumi ntu wo kɔte betumi abirim sɛ siaa yɛbɛtumi abɔ wo ho bi wobɛtumi anya kɔɔ bi at once na adwo so wate aseɛ ɛna yɛwɔ ade bi so a wɔne kyɛ sɛ adwene bi bɔ tim sɛ ah gay wei paa da no atadeɛ wobɔ ana asate na ɛbrɛ mu so wate aseɛ nti sɛ fine ɔbaa no pɛ sɛ ɔdi a na kɔteɛ no bɛtumi abrɛ nko a onya som koraa kɛkɛ ɛde twitwitwɛ ba no a ɛbɛbrɛ mu na ɛne ɔde obi ahyɛ ɛde ne deɛ aba yɛnyi yi bi mfiri hɔ ɔse good evening I am in Tamale it is in the Bible that a man can marry more than one otwi na yɛ sɛ ɛnɛ deɛ ɔmo a ɔmo ne wo nyɛ mese adwene mmarima no deɛ ɔmo ne me nyɛ ɔmo ne wo adwene nyɛ da adwene da hi good mmarima deɛ evening from Kuntenase I am watching you live my name is Walasti thank you so much for watching us please we need sex videos hey ɛwɔ he TV station bɛn no yɛn na yɛnyi sex videos ne ɔse good evening my dear my my dear I'm Ramatu from Obuasi there is none in the chapter in the Bible that that talks against two wives you can't love them the same but don't cheat them in anything Ramatu pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ even in the Bible sɛ otwi wo kyerɛ sɛ wontumi nware mmaa mmienu a wontumi nware mmaa mmienu because wontumi ndɔ ɔmo paa pɛpɛ wo ɛyɛ nokorɛ sɛ wontumi ndɔ ɔmo pɛ but nneɛma a sɛdeɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ma mmaa no mmienu no deɛ yɛ ma ɔmo mmienu pɛ ba ɔdɔ no deɛ is natural wontumi na ndɔ nipa asɛ mmienu deɛ ɛno ne deɛ wonnɔ obi a dɛn na oh my wakoma mu ayɛ adeɛ of ama course yes woyɛ koraa ɛbɛyɛ ɔya ɛnyɛ ɔya oh ɛnyɛ ɔya adwoa ɛnyɛ ɔya adwoa woyɛ nipa o sɛ Ɛnyɛ bɛrima bi ɔya. wɔ hɔnom a ɔtumi ware ɔbaa no wɔ berɛ a waware aka ne yere ho wɔ berɛ a wɔne ɔbaa no atumi ama nteaseɛ bi a ɛyɛ adwuma ɔbaa no yɛ a wɔyɛ wonim saa eti na meka sɛ yɛwɔ ade bi wɔ hɔ a ɛsan o ɛna meka sɛ sɛ ɔkɔ ɔ ɛsan abɛsi wontumi ɛn ɛn ɛndi ɔbaa no bɛɛdwo sɛdeɛ fi sɛ na wɔka ɛna sɛ ɛkɛ bɛyere wɔ fie wɔ nka borɔ bɛdɔ bi mu o sɛ sɛ mese wontumi o asɛ mo ntem ase ɛmɛɛma no deɛ ɔmo ntem ase adwoa but hwɛ yɛka mi yɛka paa cement na yɛtɔ wontumi wotɔ ndɔ dodoɔ sɛn cement wotɔ sɛn adwoa wonim a wobɛgye Hwɛ. nkonya no. Nsɛm a kɔɔto Ɛbɛyɛ nsɛ den kɔɔto o. akɔneaba ne wɔn a wɔn nnipa bebree ade bi wɔn gu kɔɔto no. Ɛyɛ saa nneɛma wei o. Okay. Ana wakɔwo wɔ ha, ana ne ne yere nie na ne yere panin Ɔn na sɛ ne yere ketewa ni. Adoa me tuu Wontumi wo nyɛ ntam ne pɛ. kyerɛɛ wo sɛ. So wate aseɛ? Sɛ Wontumi. wobɛtumi a, na wobɛtumi ama mmaa no adwene. Tie o, question no o. Sɛ wobɛtumi na wobɛtumi ama mmaa no Adwene no mmom adwene ayɛ ayɛ baako. baako deɛ a. Na ɛɛ Ɛfiri ɔdɔ sɛ ne deɛ Bible no nyɛ koraa ka sɛ baako. sɛ wobɛtumi a, Ɔse I sɛ am wobɛtumi a, asking mede whether sɛ it is wobɛma in the Bible. Okay. Obisa sɛ ɛwɔ Bible mu sɛ wobɛtumi aware mmienu anaa mmiɛnsa. Ɛwɔ mu. Ɛwɔ mu. Okay. Ae. Bible no ɛwɔ mu, me de menhui. Oh, Ɛwɔ for, mu. of course Ɛnim it's in the Bible, but it sɛ comes with a cross. e sɛ ɛna meka sɛ cross wom, ɛnim Aha. ɛyɛ Ɛwɔ mu. cross Ɛwɔ mu wom. na kɔkɔbɔ ɛwɔ ho Ɛwɔ deɛ a, by there is a kɔkɔbɔ cross. kɔkɔbɔ wɔ ho. Ana Tie. aha. Ɛnim no Ɔn sɛ mehyɛ is is in a situation whereby it's not written in the Ɛnim a Bible. ɛyɛ Nyame Ɛnim. n'akyiwadeɛ. Ɛna meka sɛ But it's ɛwɔ in the by Bible. cross. Cross Wɔse ka ho. sɛ Yes. wobɛtumi a. Nti ɛyɛ cross. Ɛhɛn, saa Ɛhɛn. cross no so ɛna me me gyina so sɛ Wontumi. wontumi nti ɛha Ɛno wo. nti na mese Okay. Ɛna ɔde ɛdwa question bisa sɛ mark ɔsɛ ne ɔsɛ ba question sɛ mark no. wɔse sɛ wobɛtumi a Yo. eti wokɔfa a hunu sɛ wobɛtumi Wokɔfa adesoa. ɛfiri sɛ ɛyɛ kɔkɔbɔ ɛna Nyankopɔn de ayɛ dɛn ama wo. Na ɛsɛ wokɔfa Wɔbisa sɛ adesoa. wobɛtumi. Okay. Eti once a wofa ne deɛ na wagye atum sɛ You'll be able to te sɛ contain. Ten Commandment no yɛahyɛ akyerɛ wo woyɛ sei yɛ sei sei na woakɔ kɔfa deɛ a make sure sɛ woma mmaa no mmienu mma w'asɛm mpue abɔnten na obi mmɛpata ntɔkwa wɔ berɛ a wonni hɔ na wobɛtumi ama Wo deɛ mmaa no woyɛ asere. nko ara deɛ a wobɛyɛ bɔne Okay, but because hey, wontumi. ma membisa wei nso so, advantages bɛn ɛna ɛwɔ ho? Advantages bɛn paa Ɛna ɛwɔ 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 aware dodoɔ ho? awɔ ɛnyɛ Adeɛ bi a wotwi ka ne side effect but deɛ ɔno advantage. Ɛnyɛ ne dodoɔ. Ɛse sɛ wobɛtumi a. Okay. Mmienu. Ne dodoɔ deɛ ɛbɛsan atoa so akɔ wobɛtumi a wobɛtumi a ɛfiri sɛ adeɛ biara a question mark wɔ ho no woretu ho anamɔ a na wahwɛ. Okay. Because yɛbɛkae ɛho mmara no ayɛ dɛn akyerɛ wo. Enti no sɛ wobɛtumi a no ɛtoatoa so. Wokɔ baako a wobɛtumi a, wokɔ mmienu a, enti sɛ wokɔ ara na wokɔdu na saa nhyehyɛeɛ no nyinaa woantumi deɛ a, hu sɛ wo asodie no, ɛno ne deɛ otwi ka sɛ ɛkɔboro so so na wo nhyehyɛeɛ antumi ankɔ a, ɛno ne kɔɔte akɔneaba a nnipa bi yɛ dɛn ɛdi. Enti sɛ wo barima no wobɛtumi na wowɔ dɔ, nti na ɛka sɛ baatan bi wɔ hɔ abadaeɛ, barima bi wɔ hɔnom a ɔrepie no na ɔba ɛbisa no asɛm, ne question no yɛ ae, ho anaa, ada sɛ ɔrebisa ɔbaa no asɛm anaa ɔbaa no nso rebisa no asɛm, nkɔmmɔdie nni hɔ. But sɛ saa dɔ no wɔ mu na bere bi a ɛntumi nsi, nti aware mmienu no deɛ sɛ wobɛtumi a ɛyɛ. But sɛ wontumi a, Ɛno deɛ ɛnkɔ ho kɔkɔbɔ koraa. wɔ ho. Yɛn nananom pɛ nso anaasɛ yɛkɔ yɛn akyi a, na wɔn ware mmienu, na wɔn ware mmienu, na ebinom tumi ware mmiɛnsa, but na asomdwoeɛ wɔ fie hɔ. Otwi, wo se ebi ntumi nsi, but saa Mese, pɛ nso no, mebisa menka wo sɛ asɛm. ebi ntumi nsi Wo o. se ɛntumi nsi. Esi ba ɛnyɛ. Eh, no, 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 no. Ɛnyɛ o. Wo se ɛntumi Ɛnyɛ, nsi. ɛnna mese ɛnyɛ, But ɛsɛ sɛ woware baako. Aha, ba wo se, Ɛhɛn. na wogyina so sɛ ɛntumi nsi. Oh, Yes. dabi, ɛntumi nsi deɛ na kyerɛ sɛ ebi nni hɔ. No, you Yɛ said ɛwɔ hɔ but ɛnyɛ. Ɛnyɛ ade pa sɛ wɔsɛ Yes. ɔyɛ. Ɛɛ Ɛna question a yɛbisa wobisaeɛ sɛ no no. sɛ ɔmo bɛtumi adɔ mmienu a, wo sɛ ɛnyɛ possible sɛ Wɔn ɔmo bɛtumi bɛtumi adɔ adɔ mmienu. mmienu da. Ɛna mebisa wo sɛ at first na ɔmo tumi ware mmienu, mmiɛnsa, nnan. But na Ɛbisa ɔmo yɛ te nananom asomdwoe. sɛ wɔn te asomdwoe mu no na ebi Ɛhɛn. ndo ɔndɔ obi nsen bi. Ɔndɔ obi nkyɛn bebree nsen bi. Okay. Ɔndi Adwoa. obi aduane bebree nsen bi. Okay. Adwoa. So ate aseɛ But the na only thing ne asomdwoe sɛ wɔ hɔ. ɛna meka sɛ asomdwoe no deɛ ɛbɛwɔ wo ba wo bɛrima no wontumi ndɔ ɔmo pɛ the only thing na ne sɛ woanya ayɛ Yes, awie sɛ ɔdɔ ti o nti na no no. woanya ayɛ woayɛ no biara Mayɛ Adwoa mayɛ oh mayɛ dabi adwoa ɛ wo Wonim yera sɛ no no wo Adwoa na wo wotie yera. Adwoa wotie Obi wonim abisa sɛ question sɛ Aha. obi abisa question right now sɛ wo se ontumi nnɔ ɔmo mmienu but sɛ woantumi annɔ ɔmo mmienu deɛ ɛyɛ okay but asomdwoe na ɛwɔ fie hɔ no ɛna ɔmo ka ho Ɛnyɛ asɛm asomdwoe sesei ho asɛm na but yɛreka no o wo nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛsi wannɔ ano ɔmo mmienu a sɛ wandɔ ɔmo pɛpɛɛpɛ a the peace is still in the house nti ɛno nso ɛnyɛ advisable oh a ɛnyɛ ɛnyɛ Adwoa dabi Adwoa fa ɔn sɛ baako Adwoa tie Bible because ɔse wontumi ndɔ ɔmo pɛ Bible ɔse nti fa tie baako Adwoa sɛ ɔse asomdwoe o sɛ ɛnyɛ asomdwoe o ɔse sɛ ɛyɛ dɛn o Wo deɛ Adwoa deɛ ogyina na wogyina sɛ Adwoa baako asomdwoe bɛbɔ o Adwoa wotie ware nti baako wahu sɛ menyera your point Adwoa a mpɛ sɛ wotie ɔyɛ specific Bible no se sɛ wobɛtumi a ɛhɛ ɛyɛ kɔkɔbɔ wɔ ho question okay mark. Ɛnna berɛ a Nyankopɔn kɔɔ Sodom ne Gomoria no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛbaa ne bɛrima ne bɛrima ne bɛrima, sorry, ɔbaa ne ɔbaa ne bɛrima ne bɛrima no, ɛyɛ akyiwadeɛ. Wɔse ɛyɛ akyiwadeɛ. Ɛnna wei nso so deɛ, ɔse sɛ wobɛtumi a. Adeɛ a Nyankopɔn ɔkyire no, na ɔkyi. Ɛno deɛ, wɔde kɔkɔbɔ nni ho, ɛfiri sɛ wɔde danger asi ho. Ato ho. Sɛ adeɛ no ɛyɛ akyiwadeɛ. Okay. Eti na deɛ wokɔ a na wankasa wahunu sɛ biribi wɔ hɔ a ebetumi ato wo. Na mmom ɔse wei no deɛ sɛ wobetumi a. Okay. Adwoa, me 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 mayi ni ayi wei me phone ni ɛyɛ glass. Okay. Menim sɛ ɛtɔ fam sisi a ɛbɛbobɔ. Na waka kyerɛ sɛ memfa ma wo. Besi Adwoa, ɛyɛ glass o, wose fa ma me. Besi Adwoa, ɛyɛ glass, mede ma wo na sɛ ebia adeɛ no ɛsɛe a, woaha me o, mɛgye wo du o. Wose mate, wogye mede ma wo soo mu ara na abɔ fam. Okay. Me ne wo kɔɔ apam. Eti wei no, Bible no ɔse sɛ wobɛtumi a. Na. Ɛna bɛrima ne bɛrima deɛ no nso, ɛne ɔbaa ne ɔbaa deɛ, Nyankopɔn se ɛyɛ akyiwadeɛ. Wowɔ twa Eti sɛ picture. wobɛtumi ne akyiwadeɛ no, Okay. yɛn na ɛɛhu. Okay. Wei deɛ wabɔ danger asi ho sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ. Okay. Ɛna bɛrima a wobɛware ɔbaa deɛ ɔse sɛ wobɛtumi a. Okay, Twɛ Fita, wo kasa wo wo ka nsɛm a wokyerɛkyerɛ nsɛm sɛ sɛ wobɛtumi a. Woka no sɛ mmaa nso so sɛ ɔbaa ware mmarima mmienu a ɛyɛ akyiwadeɛ, ɛno deɛ ɛyɛ bɔne. Ɛyɛ bɔne because. Ɛno deɛ ɛyɛ taboo. Taboo. Ba bɛrima deɛ ware mmaa mmienu deɛ ɛno deɛ ɛnyɛ taboo. Daabi, ɛfiri sɛ Adɛn nti? saa adeɛ no Nyankopɔn, na meka sɛ adeɛ bi a Nyankopɔn ɔka ho asɛm biara yɛ akyiwadeɛ. Okay. Ɔbaa wo ware mmienu a, mmarima mmienu ɛyɛ akyiwadeɛ. Ɛwɔ Adɛn nti? ɛwɔ Bible mu. Okay. Ɛwɔ ɛyɛ akyiwadeɛ. Bible henfa? Ɛno deɛ wɔsi ma yɛnyi bi mfiri mu, ba Ɛne yɛmfa agyidifoɔ bi nkyerɛ. agyidifoɔ ae. Wɔn a Eti no wɔwɔ fie no nka yɛ mma wɔn yɛn. wɔn wɔn sɛdeɛ da no yɛkaa wiemhyɛn deɛ na wɔn boaa yɛn no, wei nso Okay. wɔn mmoa yɛn na wɔn mfa mmra na yɛhu sɛ deɛ yɛka no sɛ yɛnim mpo a yɛnim deɛ ɛwɔ a yɛnim sɛ ɛwɔ hɔ. Okay. Yes. Asɔfofoɔ no monom yɛ Aha wate. mommoa yɛn. Yeah. Enti Adwoa me deɛ mese saa Ɔbaa deɛ deɛ ne deɛ nyɛ, ba ɛyɛ bɛrima deɛ ɔho akyiwadeɛ. kwan tumi yɛ. Yes, ɛfiri sɛ Nyankopɔn bɔɔ ɔbaa, Na ayɛ sɛ bɛrima deɛ ɔyɛ ɔbaa ne ɔbaa, supernatural being. ɔbɔɔ ɔbaa ne, ɔse ɔbaa ne ɔbaa nhyiamudie ɛyɛ akyiwadeɛ, bɛrima ne bɛrima nhyiamudie ɛyɛ akyiwadeɛ, ɛna ɔbaa bɛfa ɛɛ mmarima mmienu, ɛno nso so yɛ akyiwadeɛ. Ɛna ɔse sɛ bɛrima bɛtumi afa ɔbaa mmienu anaa ɔbɛware mmienu a, ɛno deɛ question mark wɔsi sɛ wobɛtumi a. Okay, wobɛtumi a. Eh, Na yes. kyerɛ sɛ wobɛtumi a na wayɛ ne saa. Yes. Ɛde ama yɛ. Yɛ brɛ no ɛyɛ ɛyɛ ayɛ brɛ. Moma yɛntwa yɛn ho na yɛngye aboafoɔ nkratoɔ. Yɛba a yɛbɛtoa dwumadie no so. Yɛntwa yɛn ho mmra sesie. Yo, abusua mekyeakyea mo nyinaa. Ɛnɛ muhu me a, ɛyɛ Dubena Pii Herbal Capsules a na mebɛka ho asɛm simma kakra de akyerɛ wo. Saa aduro yi na ɛyɛ Canada difoɔ no de aba a ɛboa tu yadewa bebree ase de firi nipadua no mu. Mepakyɛw obi a wo sisi yɛ wo ya, sɛ wowɔ sisi yadeɛ paa a wo sisi no ɛmu twetwe wo, ɛmu yɛ wo ya a, aduro wei na mekamfo de ama wo. Ɛna afei obi a wowɔ kooko, Sɛ kooko so reha wo, wowɔ hɔ wo yam bom, ɛyɛ kuru, anaasɛ woregya wo nan wo brɛ a, mekamfo saa aduro yi de ama wo. Mmarima a moayɛ mmerɛ, mmaa nso sɛ wɔnni atenka, sɛ wo ne wo yere wɔ hɔ na sɛ wo yere ɔnnya atenka wo nso so woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a, w'aduro yɛ Dubena Pii Herbal Capsules, ɛno ne aduro a aba a yɛrekamfo ama obiara sɛ obiara nkɔpɛ bi ntɔ na ntu yadeɛ a yadeɛ bi a ɛreha wo afiri nipadua mu no, saa aduro wei bɛyi no ase de afiri hɔ de ama wo. Ɛno nti abusuafoɔ aduro no nie, sei na ɛteɛ, Dubra Pii Herbal Capsules, ɛno na yɛredi ho adanseɛ akyerɛ wo sɛ ɛyɛ adu papa a Canada difoɔ no aduro no aba a obiara reka ho asɛm no nie. Sɛ wokɔ herbal shop, pharmacy shop ɛne drug store biara mu a, wo nsa bɛka saa Dubna Pii Herbal Capsules yi bi. Dubna Pii Herbal Capsules. Canada diyifoɔ aduro no, ɛno ara nie. Nti wobɔ wura drug store ne herbal shop a, wose wopɛ Dubena Pii Herbal Capsules, Canada diyifoɔ no aduro no nie. Meda mo ase. Yo, abusua, mekyeakyea mo nyinaa. Ɛnɛ muhu me a, ɛyɛ Dubena Pii Herbal Capsules a na mebɛka ho asɛm simma kakra de akyerɛ wo. Saa aduro yi na ɛyɛ Canada difoɔ no de aba a ɛboa tu yadewa bebree ase de firi nipadua no mu. Mepakyɛw obi a wo sisi yɛ wo ya, sɛ wowɔ sisi yadeɛ paa a wo sisi no ɛmu twetwe wo, ɛmu yɛ wo ya a, aduro wei na mekamfo de ama wo. Ɛna afei obi a wowɔ kooko. Sɛ kooko so reha wo, wowɔ hɔ wo yam bom, ɛyɛ kuru, anaasɛ woregya wo nan wo brɛ a, mekamfo saa aduro yi de ama wo. Mmarima a moayɛ mmerɛ, mmaa nso sɛ wɔnni atenka. Sɛ wo ne wo yere wɔ hɔ na sɛ wo yere ɔnnya atenka wo nso so woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a, w'aduro yɛ Dubena Pii Herbal Capsules. Ɛno ne aduro a aba a yɛrekamfo ama obiara sɛ obiara nkɔpɛ bi ntɔ na ɛntu yadeɛ a yadeɛ bi a ɛreha wo afiri nipadua mu no. Saa aduro wei bɛyi no ase de afiri hɔ de ama wo. Ɛno nti abusuafoɔ, aduro no nie, sei na ɛteɛ, Dubra Pii Herbal Capsules, ɛno na yɛredi ho adanseɛ akyerɛ wo sɛ ɛyɛ adu papa a Canada difoɔ no aduro no a aba a obiara reka ho asɛm no nie. Sɛ wokɔ herbal shop, pharmacy shop ɛne drug store biara mu a, wo nsa bɛka saa Dubna Pii Herbal Capsules yi bi. Dubna Pii Herbal Capsules. Canada diifoɔ aduro no, ɛno ara nie. Nti wobɔ wura drug store anaa herbal shop a, wose wopɛ Dubena Pii Herbal Capsules, Canada diifoɔ no aduro no nie. Meda mo ase. Yo, abusua, mekyeakyea mo nyinaa. Ɛnɛ muhu me a, ɛyɛ Dubena Pii Herbal Capsules ana mebɛka ho asɛm simma kakra de akyerɛ Yɛbɛsan wo. mu biara aba soronko de aba wo twɛdeɛ mu te sɛn live on Kumawu TV. Afei nso so Facebook ɛyɛ Kumawu TV GH. Yɛsrɛ mo mo join wɔ Facebook Kumawu TV GH ahyɛ sɛ practicals ɛbɛkɔ so nyinaa no ɛhɔ ɛna yɛde bɛfa ɛde ama mo ɛnɛ dɛ. 50 ansa na practicals. Ɛna yɛpɛ 50 50 amba a yɛnyɛ practicals. Ɛɛ because ɛnɛ surprise package na yɛde ma mo no. Yɛn ho sɛ mo join ne Facebook no koraa mo join ne na kyɛ sɛ yɛne mo ntwetwe nkɔmɔ ɛwɔ hɔ. Wo join ne nso sɛ yɛn sɛ wo join ne akɔ subscribe to yɛ channel no fa ma yɛ kamakama. Wokɔ eh, Kumawu TV Sɛ GH a. ɛyi ɛtwa fitaa ka deɛ a me so me de sɔ so ɛnduru 50 no a ɛnɛ yɛ nyɛ practicals. Sɛ ɛnduru 50 Ma na a ɛnyɛ mɛnfa practicals. ɛyi so nkyerɛ Surprise ne ma. ɛnkyerɛ ae. Ee ɛnɛ deɛ ɔmo de me hyɛ tae. Ae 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 ɔmo Ɔmo yɛnduru ne yɛ 50 ndi no a ne yie. yɛnduru Okay. 50 no a yɛnyɛ. Na sɛ ɔmo wɔ botaeɛ a ɔmo de twɛn. Okay, na yɛ sɛ ɔmo bɛhwɛ practicals no wia ne Nyɛ ɔmo akɔ. ae nti no Okay. yɛnduru 50 no a Okay, na yɛ yɛnyɛ sɛ ɛnɛ practicals. surprise na yɛawɔ de ne Ti nyinaa. Sɛ Facebook yɛhyɛ no. da. Okay. Ɔsi yɛ ma ɔmo nyinaa tena akyire hɔ. Yɛate ase. Sɛ yɛmpɛ sɛ camera bɛ capture baako koraa na afei ɔmo aka sɛ o yɛn de yɛhunu baako nti. Yɛn ho awie nti ɛnyɛ normal. Okay, ɛnna mo join ne Facebook edin no ɛyɛ Kumawu TV GH ahyɛ sɛ ɛnɛ practicals no obi ka anasɛm ɛsɛ w'ani ɛnsɛ ɔka kyerɛ nti join ne Facebook edin no ɛyɛ Kumawu TV GH otwi ne etwa fita sɛ ɛnɛ 50 straight yɛnyɛ 50 a mo yɛ yɛ grab yɛmfa practicals bia ɛmma na kyerɛ sɛ mo ne yɛ ɛndi ne yie. Mekamfo aduru pa yi de ama wo ɔbarima, yɛka atwadeɛ nsɛm nyinaa, wote fie wobɔ nsa nso sɛ yɛwɔ sɛ ei Awurade menya bi ayɛ m'adeɛ, sɛ nka me barima yɛ kɛseɛ kakra a, me barima mu yɛ du kakra maa me a, ɛnneɛ nka mawie o. Such product wɔ hɔ de ma wo, ɛno na ɛbɛtumi aboa ama ɔbarima ayɛ kɛseɛ, ɛmu ayɛ du kama, na wohyɛ jeans a ɛho flap no yɛaka sɛ ah berɛ a wokɔ yi deɛ wɔ ɔbarima, wate aseɛ, ɛhɛn, kɔpɛ such product foɔ nnuro pa no bi na no nom. Aduru a side effect biara no ho a ɛyɛ natural remedy a yɛakeka abom a yɛayɛ de ama wo a, w'ankasa wonom aduro no a na anadwo wode kɔhyia match bi a, guys, last week yɛwɔ ha berɛ bi baeɛ ɔsɛ ei, mo aduro no deɛ ahomakye manka ntim koraa nka mantumi ankɔ adwuma. Ɛgyina so sei dendendendenden, ayɛ kɛseɛ kama na afei nso so deɛ ɛmu ayɛ dendenden de ama me. Wohu sɛ mmarima no bi wɔ hɔ a mo bɛrima no ayɛ den kama nso na ayɛ tiatia na ayɛ pɔpɔhwere. Wohu sɛ asɛ menhu twi a memfa mma no. Asɛ akɔkono akɔkono. Wate aseɛ asɛ abɔ ketewa. Akɔkono akɔkono ado apraeɛ aka n'ani ne sɛ obo si wɔ awuram sɛ kuru. Awuram kurom wate aseɛ na yɛ sɛ ɛntumi ɛnyɛ kama saa wate aseɛ wɔ bɛrima na ɔbɛrima no te sɛ akɔkono a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ kama. Mepɛ saa product foɔ aduro no bi na ɛnyi mpie na ɛnyiri na ɛnyɛ tenten kama na ɛmu nyɛ duru na ɛtumi fa bɔ adwuma yie. Sɛ ɛbɛyɛ tenten kama na ɛmu ayɛ duru nso so deɛ na kyerɛ sɛ wɔ sɛ ɔtumi de bɔ adwuma yie ɛwɔ mpɛm under 2 minutes na wapa no bɛrima biara. Ɛnɛ mmaa no wɔn ani ate, yes, wɔn engine no emu ayɛ den nti wɔrekɔ mu ɛwɔ sɛ ɔtumi kɔ mu bɛyɛ 30 minutes, 35 minutes, ɛhu sɛ ɔbaa no hu sɛ wɔwɔ bɛrima mu. Nti bɛpɛ bi size product foɔ nnuro no na ɛma mmarima no mmarima sɛ mu nsi pi nsi ta. Sɛ ɔyɛ bɛrima nso na abɛdi twɛ na wate twɛdie na twɛdie mu ayɛ wo dɛ deɛ a, na ɛyɛ the Almighty Jebɔso ointment no bi ɛna ɛbɛboa kyɛ sɛ n sɛ wokyɛ wɔ mpa mu saa no. Ɔbaa bi wɔ hɔ a n'ase no ɛyɛ dry, nti the more a wokyɛ no na n'ase no nso yɛ dry, nti wode wuram na wode pue, wo wuram na wopue abɔ nsɛ na n'ase no ayɛ dry wesee. Mesrɛ wo, pɛ Jebɔso ointment no bi na fa fofa ɔbaa n'ase na wo bɛma no fa bi fa wo bɛrima no ho. Wohu sign check da, wɔbɛ sign check no de ama plot no. Wonka koraa mpo na ne nsa da mu na kyerɛ sɛ wɔkɔtɔ de ama wo. Ɛbɛma mo twadie mu ayɛ kama. Ɛbɛyɛ dɛ deɛ a na neɛ na wohia Gyeboso ointment no bi na atumi aboa ama wo nnuro no, wo twadie mu nsɛm nyinaa atumi akɔ yie de ama wo. Ɛyɛ pap. Nti woba a wo sɛ wopɛ Gyeboso ointment ɛna afei wopɛ Sarge product foɔ nnuro no bi na waka abom na neɛ na neɛ na neɛ kyerɛ sɛ football match no wode akɔsi akan kamakama. Sɛ wobɛtumi ato wo pa nso na woato wo pa yie deɛ a, Ɛneɛ na agye sɛ woanya Dubena pii herbal capsules no bi na atumi aboa ama wo sisi mu toɔ no, worebu pa a woabu no yie. Obi wɔ hɔ a ɔrebu ne sisi a ɔsɛ hmm aka o mentumi nkɔ biem, ɛyɛ yareɛ. Mesrɛ wo kɔpɛ Dubena pii herbal capsules no bi na ɛmmoa wo na ɛma wo sisi mu amaman no ɛnyiyi, ɛnyiyi mfiri mu na ɛmu ntentene na woreto pa a woatumi ato pa yie. Ɛyɛ adu pa a afei ɛna aba so nti sɛ wofa numbers no a wobɛnya Dubenafoɔ number no bi na woafrɛ wɔn. Baabi biara obi ɔmo yɛ nationwide delivery baabi a wɔ bia ɔmo ɛde ɛbɛbrɛ wo kama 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 ɛde ama wo. Ɛtwa fita yɛgu so yɛ wɔ ɛɛ polygamy so aware dodoɔ sɛ otwi asi ne pi asi ne ta ɛde ama yɛ sɛ sɛ ɔbɛdɔ ɔmo mmienu abom o wobɛhwɛ ɔmo yie o wobɛyɛ ɔmo dɛn o sɛ ɛnea ɛnea gold koraa na abɛtɔ na watɔ mmienu ama ɔmo mmienu nyina still na wɔgyina deɛ ogyina aware mmienu no ɛnyɛ ade pa. Yɛn nuanom Nkramofoɔ deɛ yɛnim sɛ wɔn amammerɛ mu sɛ wotumi ware mmienu anaa mmiɛnsa. But yɛn agyidifoɔ yi deɛ, yɛ Bible no kyerɛ yɛn sɛ sɛ woware ɔbaa baako a, ɔno ara na ne ne nkɔ wuo, for better for worse. Nti ɛho nhia sɛ wobɛfa n'akyi anaasɛ wobɛkɔ akɔpɛ ɔbaa foforɔ abɛka ho sɛ wote fie a na yɛde barima foforɔ, ɔbaa foforɔ aba sɛ me yere meba abɛware wei aka ho. Ɛnyɛ ade pa. Otwi pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ saa na Bible no hyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ. Nti no, wo ɔbarima a, fa yere baako. Behind every successful man, there is a woman. Wo nso wo se da. Ɛnyɛ papa. Adwoa ei, Ɛtwa fita. asɛm nokorɛ wɔ hɔ yi, yɛnto sɛbi. Yɛnto sɛbi. Ɛda no medii ka kaa sɛ, asɔre bi wɔ wo wura mu a, pastor no ɔgyina pulpit no so a, nsɛm a ɔbɛka no nyɛ nsɛnketewa. Nanso so no, nneɛma bi wɔ ɔbɛka no sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ. Ɛyɛ akyiwadeɛ. Nso so no, osiane sii fam ara. Na Mese ɔkɔ akɔyɛ bi. asɔfoɔ binom o, ɛnyɛ Ɛndeɛ yɛ asɔfoɔ su. nti ɛmeba. Ahaa. Ɛno nti no, ɛnyɛ asɔfoɔ nyinaa. Asɔfoɔ papa no deɛ, mennye nni sɛ wɔbɛtu saa anammɔn no. Ɛno nti, sɛ woyɛ ɔbarima na sɛ wonim kan sɛ asɛm wei me, deɛ meka no ɛyɛ nokorɛ a, ɛno nti na yɛbɛbue lines no ayɛ dɛn atom. Adɔfoɔ ne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ no nyinaa, sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ barima no, mmaa ne mmaa deɛ deɛ, anaa ɔbaa bɛfa mmienu deɛ, ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ, na mmom barima bɛfa mmienu deɛ, Nyankopɔn se sɛ wobɛtumi a, ɛna barima ne barima ɔbɛda so, ɔse ɛyɛ akyiwadeɛ. Enti adeɛ a ɛyɛ akyiwadeɛ biara no yɛkyiri. Na mmom sɛ wobɛtumi deɛ a, ɛno deɛ mmara da ho, kɔkɔbɔ ni ho. Ɛno nti me deɛ mese barima sɛ wobɛtumi Okay. Na wobɛtumi ama mmaa no mmienu adwene no ayɛ Facebook foɔ no sɛdeɛ yɛtwɛn mo Nyame yɛse ɔrehwehwɛ 50 no ɛnyɛ deɛ saa a, yɛnkɔ Adwoa. afei ne yɛhu sɛ mo ba Yes, ɔmo mmra nyɛ saa a ɛnɛ deɛ eh, ah eh, yɛnyɛ yɛbɛtu practical ahyɛ so da yɛ koraa saa. yɛabrɛ Enti nka sɛ yɛbɛma ɔmo mmaa no bɛtumi akɔgye a ɔmo ahome ɛhɛn, ɔmo bɛtu wobɛtumi deɛ a Adwoa problem ni hɔ. Sɛ okay wobɛtumi ama mmaa no mmienu no because Nyankopɔn adeɛ biara ɛte sɛ akunafoɔ ne nyanka ne ade Nyankopɔn aberɛ biara no kɔkɔbɔ wɔ saa nipa no ɔbobɔ wɔn din no adeɛ biara so a Kɔkɔbɔ ho. Wonim sɛ wɔ Bible mu sɛ ɛni kwan sɛ wobɛma okunani ne su asɔ fam. Okay. Yes. Eti no, sɛ woyɛ ɔbarima na wokɔfa saa abaa no bi na wode ne kɔ ateteɛ mu ma ɔdwene ne kunu firi ofiri mu de ho yɛ asu a, okay. wotumi nya. Ɛno nti na Nyankopɔn se sɛ wobɛtumi a. Enti saa nkurɔfo no so no, kɔkɔbɔ yɛ dɛn? Ɛwɔ wɔn ho. Enti wokɔfa no na wahu sɛ wobɛtumi adi nsɛm because ɛba saa a wɔsan kenkan mmara no a ɛwɔ ho no nyinaa yɛ dɛn ɛkyerɛ wo. Ɛno nti na mese bɛrima so wobɛware mmienu a Nyankopɔn deɛ ɔpɛ no yɛ asomdwie ne nokorɛdie na wobɛyɛ nsiesie papa. Ɛti sɛ wobɛtumi ayɛ saa nneɛma no nyinaa deɛ a a Nyankopɔn ɔnya wo ho asɛm bi na mmaa no so nya wo ho asɛm bia ɛnka deɛ a ɛneɛ yɛnkyiri. Okay. Yɛn kyiri ɛnyɛ akyiwadeɛ. Mesrɛ mo a mo joine Facebook mo joine a momma yɛnhu mo nsa wɔ soro na kyesɛ mo comment no momfa mmra ne yɛnkenkan ɛmfa ma yɛhu sɛ moaba ɛhɛn mo like edin no ɛyɛ Kumawu TV GH ba yɛnyaa 50 no deɛ a. Yɛ ankasa yɛ yɛ yɛnkɔ yɛnyɛ Adwoa wonim practicals sɛ biara. wɔn ayɛ a na wɔde mmara kyekyere wɔn ho no aberɛ biara wɔn na ayɛ a na wɔn wia wɔn ho bu mmara soɔ. Wɔn wia wɔn ho kɔdi no. Yes ɛnɛ wo bɛ wo deɛ ɔpa ayɛ a Judica ɔse wow nice program yɛdase wa join yɛ wɔ Facebook. Hwɛ wonim sɛ ɛnɛ yɛ afo aso toto fam hwɛ sɛ asɔre bebree wɔ hɔnom a asɔfofoɔ no faa kwan bi so wohu sɛ aberɛ biara meka sɛ Adwoa nneɛma bi wɔ a asɔfofoɔ no bi nnim nanso so no wɔn de ɛhyɛ no bɛma asɔremma no na wɔn nso wɔ sum ase na wɔyɛ dɛn Ɔmo yɛ. Okay. Wo kae last bi a na yɛ yɛ saa pro ɛm sɛ bɛyɛ 3 weeks ni anaa last month. Wonim hwɛ adwoa ɛnɛ sɛ woka sɛ o kyɛke afo ani tutu fo even Ghana ha koraa no ayi Ashanti region ha no wobɛhu asɔfofoɔ no mu binom a wɔn ɛwareware mmienu mmienu ɛne wɔn esum ase deɛ ɛnso nka adeɛ bi a ɛyɛ sum ase dwadeɛ bi aso yɛ nyame akyiwadeɛ ɛti sɛ nka na wonya na wopɛ so afa pie. Okay. a wɔyɛ no sum ase, ɛfiri sɛ wɔn nim sɛ wɔde adeɛ no akyekyere ne ho awie. Asɔfofoɔ koraa deɛ ɔyɛ nti na meka sɛ ɛyɛ su so ata sɛ asɔfofoɔ no ankasa pɛɛ sei no koraa deɛ Nyankopɔn si ne pi ɛde ma asɔfofoɔ sɛ ɛsɛ ɔmo ware baako ɔse deɛ ɛsɛ ɔhwɛfoɔ ne sɛ yɛnya ne ho asɛmbɔne biara nka na ɔbɛyɛ bɛrima baako yere na ɔno nso ɔbɛyɛ ɔbaa baako kunu nti asɔfo ɛyi sɔfofoɔ deɛ sɛ ɔnya de wo ho ba anaa ɔgye wo ho tum sɛ ɔyɛ sɔfo meyɛ diifoɔ. Ee mesrɛ mma mo mfrɛ nsi yɛ line na ɛda screen no so yɛbɛ de bɛtom ama mo atumi afrɛ ɛyɛ sɛ a ɔmo a ɔmo ajoin ne Facebook yɛntumi nkenkan ɔmo chat no ɛmfa ɛmma yɛ yɛsrɛ mo ɛne deɛ mu. So sɛdeɛ meka no. Ɔse Kwabi from um, Kwabi Joseph from Ehwa you are doing a great job um, Emmanuel say God bless you all for your good work Adwoa I'm here waiting for the practicals really good but no practicals we are going to give you guys the practicals but you have to join the Facebook live ɔmo sɛ agye sɛ yɛduru 50 mesrɛ mo ansa na yɛbɛhyɛ yɛ practicals ase mo join ne train no na kyerɛ sɛ yɛmfa nhyehyɛ so kamakama wo join a na watap um, wa double tap yes you like it and then you share for others to be part of it sɛnea ɛbɛyɛ a na wa leave comment ne ɛho sɛ maba sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛhu deɛ yɛyɛ yes ba 50 no paa ne yɛhu sɛ ɔmo dɔ yɛn oh sɛ na ɔmo duru 50 a ka practical sɛ yɛde bɛma ɔmo no ɔmo kora bɛgye ɔmo nsam kɛ bɛgye ɔmo nsam nti no ɔmo ntrae ne yɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ yes ɔmo ma yɛn hu sɛ ɛɛm wotwadeɛ mu te sɛ dwumadie no ɔmo ani gye ho yes ɔmo ba sɛ ɔmo tumi ba 50 no deɛ a ah mese ɛno deɛ next week ɛno deɛ ɛyɛ rare dito dito yɛmfa biribi ankata biribi so na yɛ sɛ dis yɛbɛma ɔmo kɔ adɔ na ɔmo adi kaish kaish ɛnna mo enjoy ne yɛ yɛ ɔmo pa yɛ turo challenge sɛ ɔmo sɛ ɔmo dɔ yɛ pa yɛ so yɛ dɔ ɔmo ɛɛ nti ɔmo join ne ɔmo join ne na yɛ you guys should join the train kaish physical ne where is deɛ the ti sɛ sexy 200 lady physical no so de Deɛ ti sɛ ɛɛ 200 musa mepɛ sɛ adɔfoɔ no bɛka wɔse sɛ yɛdi ɔmo. physical o physical ɛɛ no me me no adeɛ me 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 ɔseɛ me me ka meyɛ okay enti na adeɛ a asɛ mɛyɛ a mɛnwiinwii deɛ where is the sexy lady wɔte aseɛ na adeɛ bi a wohu ne sɛ yɛanyɛ physical ɛyɛ physical dabi Yes. yɛyɛyɛ ahwɛfoɔ deɛ yɛde mɔ ɔmo no dabi mepɛ sɛ ɔmo hu sɛ yɛka yɛbɛyɛ Yes, eti ɔmo mmla yes ɔmo mmra ɛn ɔmo mmla Yɛbɛyɛ yɛka yɛbɛyɛ ɛɛ ti sɛ ɔmo andu 50 ne deɛ ne yɛ ha yɛ ho sɛ yɛde yɛde sɛ ɔmo anduru 50 na ɛnɛ no yɛnyɛ practicals yes no yɛde Aha, statue saa bɛgyina na sɛ ɔbɛhu ɛteɛ sɛ statue no si ha wate aseɛ wei yɛbɛma no normal ɔmo pɛ sɛ ɔmo ankasa de ɔmo nsa ka tv no so ɛhwɛ sɛ nipa no ogyina hɔ no ɛyɛ ampa sɛ wɔwɔ hɔ ɛwɔ sɛ ɔmo bɛtumi de ɔmo nsa aka ɔmo pa ɔmo mmra 50 no yɛhwɛ adeɛ. yɛnhwɛ adeɛ ɛhɛn ɔmo gu so ɔmo ba ɛnna Yes. obi so where is the sexy lady ɛna etwa fiti ɛkɛn yɛsi yɛ yɛ yɛsi mu nduru 50 kɔ facebook hɔ yɛtwɛn mo yɛtwɛn Yɛtwɛn mo. ɛdin ne Ekumawu TV GH na kyerɛ sɛ wa like na wa subscribe to your channels ne nyinaa ɛde ama yɛ obi say you can never love them the same but let peace be in the house for if you buy Ghana one for the other one make sure you buy the same thing for the other one but the chop money cannot be the same the same the same for four children and one child can't have the same money ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛ bɛrima no ntumi ɛndɔ ɔmo mmienu paa ma asomdwie ɛmmerɛ fie hɔ ɔdɔ na ntumi nnɔ ɔmo paa sɛ ɛnea wotɔ adeɛ one Ghana ma oyere panyin a ɛwɔ sɛ ɔtɔ the same one Ghana ma oyere ketewa sɛ sɛ ɔma no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛ nkora no sɛ ɔbaa baako awo baako na baako na baako awo awo a. Ɔmo sika ntumi nyɛ pɛ. Ɛhɔ no na Ɛwɔ ɛde sɛ woma confusion no ba no. Ei, na sɛ wo so ɔwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ ɔmo sika Dabi! ntumi nyɛ pɛ. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ ne ti ɛde confusion bɛba, Wawo ɛde baako no. anwenwee bɛba. Sɛ ɔno nko Ɛma ara ne ba mmienu baako sɛ no dɔ pɛ wɔ mu. ɛna waware no na ɔne no awo baako a, Ɛma ɛka ne mmienu issue no. biara ni hɔ. Ɛma ne Nka mmienu So sɛ wate dɔ wɔ aseɛ? mu a, ɛma ne Nka mmienu sɛ problem dɔ wɔ biara mu ni a, baabi a, ɔmo even bɛhu though sɛ kura nkwadaa no, no yɛ ɔmo mebɔ ba. o, ma menka, even though kura sɛ ɔware, waware, ɛsono wo maame, ɛsono adwo akua maame. Maamefoɔ no ara koraa can create problems ɛwɔ awareɛ no mu ne abusua no mu. Even koraa ɛma tumi create because obi wɔ hɔ a ne ba nim adeɛ, obi so ba abɔn. Okay. So wate aseɛ nti no, woka sɛ ɔde wei kɔ university na ɔde wei kɔsua adwuma a, ɔbɛka sɛ me me ba deɛ ɔde no kɔsua adwuma na ɔde ɔde no kɔ university. Wote ase there are there is no way a ebetumi ahyɛ pɛ da. Obi de ne problem bi aba Nti no sɛ woware baako na wo ne no nko ara wo baako a fine, wo ne ne nko ara wo five a fine, mma no yɛ mo mma, biribiara yɛ mo dea, even koraa meka sɛ woasi fie baako, woakɔware mmienu. Wowu sɛ kim w'akyi pɔtɔɔ. Confusion nko ara. Wote aseɛ? Wei nte aseɛ. Wopa ama maamefoɔ no nte aseɛ. Nkwadaa no nte aseɛ. Wote aseɛ? Wote aseɛ? Ma maame no nte aseɛ sɛ okay fine. Me deɛ medɔ me kunu. Wei nso ate aseɛ fine medɔ me kunu. Ɔmo ntena even though nkwadaa no confusion bɛsi. Ɛnsi wɔ nkwadaa mu ebesi wɔ abusua mu. Eti sɛ ɔfa baako a saa asomdwe wei nyinaa din. Ɛnyɛ wɔn nyinaa. Ɛnyɛ wɔn nyinaa. Mesrɛ wo a. Ɛbɛhyɛ aseɛ afiri efie no a mmɔfra no renyini no. Ɛkyɛ fi sɛ yɛde asomdwe na enyini fie no sɛ dɛn koraa at long last no ntɔkwa bi bɛsi. Dabi ebesi ɛnfa da. Ɛno nti na mese bɛrima sɛ wobɛtumi a o. Bible no nim sɛ wotumi nti na ɔde a ɛden. Ɛyi ɛɛ yɛka ne sɛn saa Noah mo ne hwan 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 mo no Nyankopɔn nim sɛ ɛden but wɔn fɔ so like. Wonim sɛ mmoa sɛ wɔn yɛ mmarima mmienu koraa ne sɛ wɔn da buo mu na wɔn ko a wɔyɛ separate mmoa no. Mhm. Eti moment na nti na sɛ wobɛtumi a no yɛ ti ɛyɛ. Eti na meka sɛ. Eti sɛ wobɛtumi a wɔn sɛ saa nneɛma kɔ so separate. Ɛna meka sɛ ɛyɛ dɛn wasi fie ama wo fine wo sika nso nduru saa mebɔ fine wo sika bɛduru kura no a wotumi nsi fie ne pɛpɛ ɛnti na mese ɔdɔ ne deɛ ɛdɔ efie ɛɛmɛ ataadeɛ de bibi a wobɛtɔ biara no wobɛtumi atɔ no pɛpɛɛpɛ ama wei atɔ the same thing ama wei but within nkwalaa no mu no Ɛyɛ dɛn? Biribi bɛsi. Ɛntumi, ɔdɔ no ntumi nyɛ pɛ da. Okay. I am Kwaku Ɛdɛn Jesse from confusion bɛba? Cove Town. I love your pro, your program. My problem with my wife is that anytime I have sex with her, I will do any everything that a man should do for her to get her orgasm, but she will not get satisfied unless after sex I use my hand to rub her clitoris for about 15 to 30 minutes before she will come. What should I do that she and I will come equally? I need help. It's getting me uncomfortable having sex with her. Ɔntie, ɔbɛdi no a, ɔfiti ya na ɔdi no. Wɔse wayɛ. Wayɛ wɔyɛ dɛn? Tie ɔse. Mine tie Tie ɔse. tie test ni yɛ ansa na wayi ano Tie ama. oh asɛm a Ɔse meyi I ano do ma menwie ansɛ. everything that a wose wɔnyɛ ɛna Dabi meka o sɛ ɔse wɔyɛ. gye sɛ ɔdi ne wɔyɛ wie a No. wadi no awie na ɔde ne nsa atwitwi Dabi twɛba dabi n'ano na ne ho ɔse aba. my problem Tie is no yie o. that Wo deɛ wo tie deɛ yɛ mu tie twi tie. mente borɔfo nti no Ɔse my tie problem is that na anytime I have wobɛwie. sex with her I will do everything that a man should do for her to get her orgasm but she will not get satisfied on on uh, satisfied unless after the sex wɔn ayɛ sex na wie no I use my hand to rub her clitoris for about 15 to 30 minutes before she will come what should I do that she and I will become equally. Ɔde Ɛno na ɔbaa no to meka mpa sɛ. mu a, ɔde ɔbaa no to mpa mu a, anaa ɔno deɛ fam koraa wɔmfa no nto. Na Ɔse. ɔmmu, me, Bio. mekyerɛ no, ɔmmu nkotodwe wɔ ɔbaa no anim na ɔmma no mfa ne nan nsisi hɔ, na wɔnsɔ kɔteɛ no mu nyɛ sɛdeɛ wɔremia no no, na wɔmfa ntwi twɛba no ara, because sɛdeɛ ɔbaa no twɛba no, feelings no wɔ ne twɛba no mu no, ɛsɛ sɛ baabi a ɔma kɔteɛ no, ɔtwi twɛba no ma twɛba no bɛn, because sɛ kɔteɛ no twi twɛba no a, ɛbɛma ne ho atumi aba, ɛfiri sɛ Ebia na owura mu no ara na ɔno no aduru sɛ wɔbɛyɛ deɛ wɔbɛyɛ biara a ne ho bɛba no, na barima no ho ayɛ dɛn aba, nti ba saa na ne ho akye nti. Bɛrima no nim saa a, ɔnya baa no ho aboterɛ na berɛ biara no ɔnsɔ kɔteɛ no because ne feelings no wɔ ne twɛba no mu deɛ a, Wote aseɛ? ɔmfa ntwi twɛba no ara. Ɔtwi sɛ ɔntwi ne Ɛnti deɛ na o, meaning sɛ ɔntwi twi. ɔyɛ but monkyerɛ no different routine. Dabi o, ɛno But ne ɔka yɛkyɛn sɛ sɛ ɔnyɛ deɛ a tie neɛ na ne ne tie ɔyɛ. menka so tie o. Sɛ wo sɛ wɔ Yɛwɔ wɔ ne yɛ ne yɛwɔ ne satisfy yɛ no. yɛwɔ ne Ɛhɛn. yɛ ne yɛ yi meka sɛ bɛrima biara nim sɛ wobɛdi twa a wopɛ ntɛm adi twɛ no Wobɛwuro ma ɔsɛ ɔno wobɛdi deɛ ɔnya oo time. adwoa meyɛ bɛrima ma menkyerɛ o bɛrima na ebisa sɛ sɛdeɛ ɔbaa no yɛ no na mekyerɛ sɛ mmarima no ɛtwa ne da hɔ a yɛn yɛn ahoba no na ehia yɛ o wote aseɛ nti no ɔno no ɛbɛ start a ma ne mpere ne ho mfa twɛ kɔteɛ ne nhyɛ twɛ no mu wote aseɛ ɔm sɛdeɛ deɛ ɛtwa fitaa ka no Ɔno ɔmfa n'asɛm a kɔte ɔno ɔ- ɔno na de ne problem aba. Oh, Ɛna adwoa no ne ɔkyerɛ mo yɛkyerɛ no sɛ yɛ so saa yɛkyerɛ problem na ɔde aba no ɔyɛ saa nneɛma wei nyinaa so is there any other thing a ɔde bɛka ho just to ɔno satisfy se the woman? ɔdi ne wie a na kyerɛ sɛ Ɔse ɔno ne ho ɔsa ba ansa anaasɛ dɛn. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛ ɔne ne hyia wɔ mpam a adeɛ a ɛwɔ sɛ Ɔmo bɛrima yɛ yɛ ma agorɔ ɔbaa bi a biara ɔsɛ ma no ɔmo ne tie di bi a, yeah. romance bi a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma ɔbaa no yɛ okay Adwoa no ɔyɛ ne yɛka sɛ but ɔmo awie ɛtwa ne no mu die ɛyɛ nyɛ romance sɛ ɔfefe n'ano sosɔ ne mu no o. okay. Wote Ɔsɛ body aseɛ part no yɛse obiara body wɔ ne part part a obiara ɔdɔ o. kɔteɛ no ano no ɛmmerɛ dane even ne nsa. Okay. So wate aseɛ nti wobɛdi kan de kɔte no twitwi ne twɛba na mo apre romance na awie no Wayɛ wopɛ deɛ ɔwɔ sɛ ɔyɛ woyɛ nyinaa. nyinaa wie mo apre mo romance Okay. wobɛtumi kura de wo nsa no sɛdeɛ woyɛ ma na ofili no so Ɔsɛ ɔse ne sɛ ɔde 30 wowɔ minutes a aha wo deɛ yɛ ne saa ma ne saa for 20 minutes na wosan de kɔteɛ no atwi na afei ne fa hyɛ mu na hwɛ Ɔpɛ Wɔte so so aseɛ a ɔpɛ so so a but sɛ ɔde wo kɔteɛ no ahyɛ twɛ no mu no ɔnsan fa ne kokuromoti wei no ɛnsi twɛba no twɛba fam no ano sei na na ɔmoko ɔnyɛ no sɛdeɛ ɔbrenke no ɔ ɔ ɔtwi nyinaa na ɔbrenke brenke Okay. eti ntini no bɛsɔre. asɛ Okay. deɛ wo flip phone no ɔ wanya text message na wopiapia kɔ soro ɔ Hey, ebi mu nim twɛdeɛ mu kokuromoti skills. Yɛtwa ɛho na yɛfa practicals no ɛhyehyɛ so ɛkɔ practice ɛba a yɛbɛto akɔmmɔ twetwe yɛde so. Sɛ ɛnɛ no ɔnsɛ de biara no Wodi yɛn na otwi no obi sɛ obisa mi sɛ otwi no ɛyɛ twa wotwi anaasɛ wo dɛn ɛhɛn wotwi twa anaasɛ dɛn. ɛɛ Ɔno that otwitwa mu. ɛtwɛ Otwim. yɛwɔ bere Otwim. mu Otwim. Ae, Nti wo otwitwa mu. wotwi twam. Ah, Ti otwitwa na mu. ade no yɛ otwi no wotwi Ae, twam. ae. Ɛwɔ bere Oki twɛ nim. okita ayi silver Okay. shine. Okuta silver Ɛna shine. ɔde twitwa mu. Ɛna ɔde twi. de biara yɛn na ɛɛm yɛde Practicals practicals ne ne ba ba. stars na ɛnɛ mpɛ sɛ Precious. precious na Yes. Ɛde ne ɔnkyerɛ yɛ deɛ style. yɛn Ɔnkyerɛ kɔ deɛ mo mmaa Okay. so mo so mo mo so pɛ. mo mo ani gye Mo ho so mo Okay, mmaa ɛnɛ no mo so precious mo ɛnɛ pɛ. deɛ mawura me mpaboa ahyɛ fa ne nyinaa hyɛ na mɛware a mɛhu stars a mɛyɛ ama me kunu me sɛ. Precious me ntrasoɔ so na meyɛ sure sɛ ɔde bɛba. ɛbɛ ɔkɔ ɛbɛ Mekasa yɛ. koraa Hey, ɛnsɛ yɛ asɛm bɛyi ni. daabi Mate. ɔno na ɔde ne ho Mate boss. yɛyɛ yɛawura ama no so Yeah, wɔnyɛ okay. Precious. James, Ɛnɛ yɛ good hwɛ o. show. Thank Sɛ you so mmarima much, yɛano James. ama wadi a nti na wo so no ama ɛnɛ yɛ ni. tia nti deɛ ɔno Aye, nti bɛkyerɛ ɔno no a ana ɔnkyerɛ yɛ bi. yɛyɛ Aha. Mo join wɔ Facebook ɛnɛ nɛ Precious ɛba abɛkyerɛ yɛ styles and positions a Ah, ɛwɔ mo sɛ mmaa so ɔbaa mo pɛ. yɛn nso yɛ pɛ yɛn nso yɛwɔ deɛ yɛpɛ o yɛwɔ yɛ Yes. favourite Aye. mim sɛ mo mi nti Precious yɛn kɔ yi. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ wo ma wotwi dɛɛdɛɛ wo ade wokɔ wura Atija. mu ɛna wogu so a yɛgye wo Atija. anye yɛsɛ wo ti a ɛbɛnya asɛm. Ɛɛ fi dada bi mi Atija. mi mi o sɛ otwi na oni Atija deɛ na atija ɛyi Precious yɛn kɔ a ne yɛ brɛ ne yɛ ayɛ brɛ. ɛnɛ yɛbɛkɔ Mmaa dɛ no most ɛyɛ ana yɛ styles a yɛpɛ paa no wɔn. Sometimes menka sometimes koraa. Doggy style. Doggy style. Ɛno de wo bo no ɛto hɔ na wapagya wo to no ahwɛ wiem Yɛ hoo. yɛ wɔ. Na wama ne bo no akɔ kakra na wabu ne to no. Wate villa. okay na bɛrima na yɛ Obi dɛ yɛ na bɛrima no abɛtare akyi. okay nti no ɛtwa yɛn kɔ yi Ɛmmerɛ a Nya abotrɛ ɔda ansa. okay. Ɛɛ na kyerɛ sɛ the way a Precious to yɛ apagya yi. Otwi ɛno no ɔmo ka ne sɛ ayɛ dɛ apohye apohye. Aha, na saa no ba saa ɛsa na bɛrima no nyɛ ne ɛtwa hwee. na apohye Ɛba saa, abɛbɔ bɛrima aseɛ no o Wate aseɛ apohye abɛbɔ Ɔmfa hɔ. ne nsa nsɔ me sisi ne sa. Sei no. Ɛhɛn. Na kyerɛ sɛ mehunu yɛ a na meyɛeɛ. Wohwɛ Facebook foɔ no mo hu Nti ne sei no. clear. Ah. Na mayɛ sɛ deɛ me so merebu mu no. Na wayɛ sɛ nea ɔno nso wode wura mu kakra na wobu no ɛno na ɛyɛ romantic way. Na kyerɛ sɛ Asaseɛ no sei no. so wahu. Aha. Ɛnkɔ den nko ara so wahu. Wate aseɛ. Ɛtoatoa so na ɛkɔ den. Na wo wo ma wo bo no ɛkɔ fam mmɔ na wo pu to no. So. Pɔw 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 ɛno a. Edwa fitaa bɛ wie no abrɛ. Yes. Ɔho mframa nyinaa. Ɛhyehyɛ mu. Ɛhyehyɛ mu. Yɛde ne nyinaa wura mu. Okay. Wo sɛ akonnwa no ɛni o. Wobɛtu nan no. Maame fa me nan wei kura. Na esi hɔ. Mepɛ sɛ bɛrima no bɛhyɛ n'anim sei na me mede me nan no ama no. Ne wei deɛ yɛ gyina hɔ di o. Ɛɛ no ne gyina hɔ no. Aa na Nti bɛsa wo so wobɛmu yɛ wo so wahu nti ɛno na ɛwɔ sɛ wo nso so do nsa so me sisi na me so me deɛ no. Me nsa bɛda wo ha anaasɛ wo sisi anaa me nsa bɛfefa wo tirim a. Wei bɛrima ne ho nyɛ deɛ ɔntumi nyɛ o because standing firm ne mu adu. Yes. So gyina pintin. Nti no gyina hɔ a ɔsɛ wo ma wo nan no mu yɛ den. Na wode wo nan no korɔ so no yie. Okay. Aha na ɔhyɛ wɔ ha. Viewers ne sɛ nkyɛ ɔmo abɛba abɛyɛ practicals. So wahu. Okay. Afei nso me da kakra no nso mewɔ ne sɛ ɛfam akora ɛpɛ sɛ yɛntumi ntwame. Sɛ sɛ yɛ sɛ akonnwa mu na wɔkyerɛ. Akonnwa mu deɛ na mekyerɛ. O ate aka baako yɛ ka sɛ mayɛ mmiɛnsa. Dabi o sɔ sɔ ma sɔ pɛ sɛ ɔda fam. Fam nfa sɛ ɔbɛtumi ada akonnwa no mu akyɛ. Ama yɛ nyɛ ne ɛyɛ fam a fam ɛ. Dabi ɛfam deɛ. Ɛnɛ yɛ akonnwa mu deɛ. Afei nso me nso me last one a mewɔ ne sɛ meyɛ yɛ anamɔ naa. Sei no, wotena akonnwa no mu a. Na ɔbaabaa wo nan anim. Woapohye twɛ no ama bɛrima. Woapohye. So wahu. Okay. Brɛ w'anim fa twɛ no ma no. Okay. Biem. Okay. Biem o. Ma bɛrima ne nwɔ twɛ no mu na te nka sɛ ɔredi twɛ no. Okay. Aha. So wahu. Ɔbɛtwa fitaa to pa no. Nti wo ɔbaa no, wo nsa bɛkɔ ne sisi kakra. Okay, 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 okay. Ɛsɛ hyɛ paa no no simple. Sɛ sɛ yɛ so yɛahu deɛ mmaa no pɛ. So ɔho aha. Ebi sɛ ne tɛ bia yɛmfa mo ntena akonnwa no ano. Ne yɛmmɔ nsim. Wɔ sɛ si akonnwa no ano. Yes. Esi hɔ a, ɛda sɛ ɔbɛba wɔn anim anaasɛ ɔbɛhange baako na to ne bo. Yes. Okay. Ɛna yɛ ana kɔ mu ho paa. Dɔbi ɛtwa fitaa bɛtumi atena ase ɛde ama me. N sɛ ɛ ɛ ɛbi so wɔ hɔ a doggy style no nso bi wɔ hɔ a wowɔ baa no wobɛkuntu wo sei saa no na wapɛ pillows bɛyɛ six anaasɛ three wo deɛ normally three no na deɛ gu aha womfa ngu wo bo so n sɛ normally wode gu wo bo so no a wo mu no bu sei baa de gu wayɛ ase saa wode pillows no nyinaa taataa wayɛ ase ɛno no na ama ɔto no apagya kɔ soro. Na bɛrima no atumi anya easy penetration nti wɔde Ɛno na wɔsɛ ma wa. kyɛ no bɛbɔ wo to no. Ɔbɛbɔ ɔto no Ɛbɛbɔ so hɔ so. pie. Ɛhye, Aha, ɛhye ɛhye pie. Na wo sɛ na wo sɛ ne ba no kura yi. Wate ase. Wɔ sɛ ɔpeke a na ne ba no Nti wode emu fom akae no. na ne ba no ayi. Fom Nti no. wonya pillow no emu aden no bi a na ade ato wayɛ ase fam saa. Saa. Na kyerɛ sɛ wama ɔbaa no Etu a ada wode fa baako to bo na fa fa baako baako to to wayɛ ayɛ ase. ase na mpohye Na twɛ no. pohye yie. Okay, okay. Aha. Ɛɛ, Na bɛrima no wei, ndi na ɛka na ɔnfili. mekyerɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo a mowɔ fie no mobɛtumi ahu no akyɛ sɛ mahu ɛne yie practicals no Bɛ ɛno no bɛrima no fili nyinaa nso. Ɛdeɛ mo te sɛ dwumadie live on World TV practicals na yɛde ama mo no sɛ mo anyɛ nduru mu 50 no nti no ɛɛ yɛ promises no nyinaa ɛmfa sɛ nka wo duru 50 no a mo 50 no mo duru yɛ a na nka ɛne nka yɛyɛ saa practicals a yɛka sɛ yɛbɛyɛ ama mo mo annuru mu 50 no deɛ ɛnɛ mo nsa ntumi anka yɛmmie yɛ phone lines no ntum na wo a wowɔ fie na wopɛ sɛ wode w'adwenkyerɛ ba no wo nso frɛ yɛn na fa w'adwenkyerɛ brɛ yɛn. Right. Yɛntwa yɛn ho sima mmra sisi a yɛkɔ mmra sisi. Yo, abusua mekyeakyea mo nyinaa. Ɛnɛ muhu me a, ɛyɛ Dubena Pii Herbal Capsules ana mebɛka ho asɛm sima kakra de akyerɛ wo. Saa aduro yi na ɛyɛ Canada difoɔ no de aba a ɛboa ɛtu yadewa bebree ase de firi nipadua no mu. Mepakyɛw obi a wo sisi yɛ wo ya, sɛ wowɔ sisi yadeɛ paa a, Wo sisi no emu twitwiw, emu yɛ wo. Akɔ aba soronko de aba Kumawu TV. Yɛabue yɛn phone lines no atom, wo a wowɔ fie wobɛtumi afrɛ na ade w'adwenkyerɛ de aba kama kama kama. Ɛnɛ deɛ studio ha obiara te ne baabi nti wohwɛ a kyesɛ the heat is still on. Wotwi to polygamy nyɛ. Ɛtwa bi da sɛ ɛyɛ bɛrima deɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛwale mmienu. Wotwi so bɛrima deɛ baako pɛ naa ɛmfa bi nka ho. Ɛnyi bi mfiri mu. Wo a wowɔ fie no nso w'adwenkyerɛ ne sɛn? Frɛ na yɛntie w'anom asɛm kakra bi a wowɔ de Wɔnhyira no wɔkyiri no. Me da biara meka sɛ adeɛ a Nyankopɔn bɛka ɔbɛbɔ ho kɔkɔ biara no na kyerɛ sɛ n'ani ɛsɛ meka sɛ ɔse n'ani mma ne nisuo nyɛ dɛn ɛnsɔ fam. Hello me dɔ wo din ne baabi a akasa firi me dɔ. Me dɔ me tie o. Yɛntwa yɛn ho sima mmra na yɛntumi mfa phone lines no ɛma wo. Yɛntwa yɛn ho mmra sisiɛ. Yo, abusua mekyeakyea mo nyinaa. Ɛnɛ muhu me a, ɛyɛ Dubena Pii Herbal Capsules ana mebɛka ho asɛm sima kakra de akyerɛ wo. Saa aduro yi na ɛyɛ Canada difoɔ no de aba a ɛboa ɛtu yadewa bebree ase de firi nipadua no mu. Mepakyɛw obi a wo sisi yɛ wo ya, sɛ wowɔ sisi yadeɛ paa a wo sisi no ɛmu twetwe wo, ɛmu yɛ wo ya a, aduro wei na mekamfo de ama wo. Ɛna afei obi a wowɔ kooko, Sɛ kooko so reha wo, wowɔ hɔ wo yam bom, ɛyɛ kuru, anaasɛ woregya wo nan wo brɛ a, mekamfo saa aduro yi de ama wo. Mmarima a moayɛ mmerɛ, mmaa nso sɛ wɔnni atenka, sɛ wo ne wo yere wɔ hɔ na sɛ wo yere ɔnnya atenka wo nso so woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a, w'aduro yɛ Dubena Pii Herbal Capsules, ɛno ne aduro a aba a yɛrekamfo ama obiara sɛ obiara nkɔpɛ bi ntɔ na ɛntu yadeɛ a yadeɛ bi a ɛreha wo afiri nipadua mu no, saa aduro wei bɛyi no ase de afiri hɔ de ama wo. Ɛno nti abusuafoɔ aduro no nie, sei na ɛteɛ, Dubrɛ Pii Herbal Capsules, ɛno na yɛredi ho adanseɛ akyerɛ wo sɛ ɛyɛ adu papa a Canada difoɔ no aduro no a aba a obiara reka ho asɛm no nie. Sɛ wokɔ herbal shop, pharmacy shop ɛne drug store biara mu a, wo nsa bɛka saa Dubena Pii Herbal Capsules yi bi. Dubena Pii Herbal Capsules. Canada diyifoɔ aduro no, ɛno ara nie. Nti wobɔ wura drug store ne herbal shop a, wose wopɛ Dubena Pii Herbal Capsules, Canada diyifoɔ no aduro no nie. Meda mo ase. Medɔ se. Aha. Ah. Ɔse Deuteronomy sɛn? Sweetheart wose Deuteronomy sɛn? 21 verse 50. Awadeɛ mmienu ho mmara bi ɛwɔ Bible mu. Ɛtwa fita watwerɛ ɛɛ Deuteronomy sɛ. 21 verse 50. Okay, na hɛn sɛ otwi yes. Hello, Mbajo Tobo. Hello, me dɔ. Sweetheart, wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Sweetheart, wo din ne baabi a akasa firi? Okay, me tie wo me dɔ. Ɛhɛn. Hello. Mesɛ ofura low TV no na yɛn kasa. Wow. Mesrɛ mo mo frɛ ne deɛ mo nlow mo TV no na yɛn kasa. Na eh nyɛ sa yɛn te hwee. Hello. Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Hello. Mesrɛ wo frɛ yɛ a na woalow afidie no na yɛatumi akasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbrɛ no ayɛ brɛ nti yɛpɛ sɛ yɛma afefoɔ no kakra ba mu na yɛtie mo nso mo anum asɛm kakra. Wate ase? Hello, medɔ wo din ne baabi a akasa firi. Hello. Medɔ wo din ne baabi a akasa firi gyina yie ma me. Mesrɛ wo frɛ na woagyina yie, woa position wo self yie sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛte wo nka yie. Wate aseɛ? Na woa low wo TV no ne yɛakasa wɔ phone so te sɛ deɛ wo ne wo girl rekasa no. Wate aseɛ? Ɛhɛn, nti wo frɛ a, low w'afidie no, low TV no, ngyina mmɛn baabi a wo TV no si no. Twe wo ho kakra na kyesɛ yɛnni nkɔmmɔ sɛnea ɛbɛyɛ a mɛte wo nka na wo nso wobɛte me nka yie. Atwa fita. Ɔbaa pa adwo. Obi aba nhoma no so ma memfa no yie. Hello? Mpakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Wo din ne baabi a akasa firi. Wo din ne baabi a wokasa firi. Hello. Yes, sweetheart, wo din ne baabi a wokasa firi. Mpakyɛ me kasa firi Moga. Okay, me dɔ me tie o. Mpakyɛ me sere mo video no paa. Okay, yɛda ase pii. Yɛda ase. Mo video no sere paa. Me ne me wife ne da me pɛ sɛ mo sere some small video bi. Yɛate why yɛate yɛbɛkyerɛw some small video why wo ne wo wife no te hɔ yɛnkyerɛw some small video ate me dɔ yɛbɛyɛ ama wo hello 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 me dɔ wo din ne baabi a akasa firi. Hello. Sweetheart, wo din ne baabi a wokasa firi? Nkasa firi Prestea. Ɔdɔ me tie o. Hello. Ɔdɔ me tie o me dɔ. Mafra me nkasa firi Prestea. Misholo afidie no ne yɛn kasa wate. Ɛyɛ sɛ deɛ mɛka bia wonte. Hello. Wantumi angyina so yɛmfa ɔfrɛfoɔ foforɔ na hello medɔ wo din ne baabi a wokasa firi. Yes. Have you finished your program? Have I done what? The program, have you finished it? Have I done what? I can't hear you. Sweetheart, I can't hear you. Can you speak a bit louder for me, please? Okay, good evening. Yeah, good evening. Me do dini baby akasa free. Kasa fi open so. Odo meet you. I don't know something program or what. Girl no host the program no worry. Bacho me worry. Hello. Hello, Bacho dini baby akasa free. Sɛ na kwaku nkasa fi na bi. Kwaku mi tie wa me do. Bacho me ne yɛ no wa ne sɛ ne ne di na bɛsɛ me. Bacho you mate why. Mate why. Yɛbɛkyerɛ why. Yɛmfa yɛ last caller na yɛmfa afrɛfoɔ ne nsi a yɛbrɛ no ayɛ brɛ. Na yɛngye ehwɛ fitaa na ɛwɔkyi no nso final words. Yɛmfiri hɔ. Why? Nene deɛ mo ka nsɛm gye akra ma yɛ. Hello. Hello. Yes, boss Bacho dini baabi a akasa firi me do. Hello la. Me do dini baabi a akasa firi. Eh, Dagbaye. Wɔsɛ ɔyɛ Dagbani, wɔsɛ Anola ɔkyea wo. Eh, Dagbaye. Oh, okay. Yɛmfa afrɛfoɔ no nsi a na kyerɛ sɛ yɛntoa nkɔmmɔtwetwe no so na ɛnɛ deɛ na yɛ sɛ ayifo yɛn nuanom a wɔwɔ ɛsoro no nyinaa bi tumi frɛ yɛn na yɛ sɛ nɛ moahwɛ dwumadie paa ma na yɛka ma yɛtu kyɛ ma mo yɛbɔ yɛn nsɛm ɛma mo yie paa adwa fitaa wo sɛ ɔse sɛn. Wo ne wo yere wɔ hɔ na sɛ wo yere ɔnya atenka wo nso so ayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a, w'aduro yɛ dubena pii. Ɔkyea wo. Na by this time yi a ɔkaa ne saa deɛ sɛ deɛ nkyea no ara anaa sɛ wokɔ baabi na Ah, wonte na kyerɛ kasa sɛ koraa wotumi wonte de baa w'adwene wode w'adwene na ɛfa wode w'adwene na ɛfa ho. Ah, ɔso ɔse ɔyɛ dagbani. Ɛna wɔka sɛ Nti kɔm de ano la. Na ɔwɔ kan na wɔpa kyerɛ sɛ bi a me dɔ ho te sɛn a wosɛ wosɛ Sɛ wɔkyea wo. wofrɛ so a wodi ka akyea ansa na Okay, wabɛkasa sɛ a waka. ɔse alo ɔsɛ frafra so yɛ lawane. Ah, ɛno deɛ menim wɔn mo deɛ no. Ɛnɛ Deɛ na mete kyerɛ yie sɛ na meka deɛ ho yɛte asɛm. yɛ bia me dɔ menim sɛ yɛn ho dɔ nti na na wofrɛ na wobisa sɛnea ɛho si teɛ ɛna afei w'ani gye dwumadie no ho nti sɛnea yɛtee ne si fa a yɛ biara no yɛso yɛaso mu na yɛkyea wo yie paa yɛda sɛ sɛ anwummere wohwɛ dwuma ɛɛ deɛ ɔka biara yɛaso mu deɛ ɔka biara no yɛaso mu kamakama. De ama no. Edwa Peter, ɛhɛn, yɛbɛkɔ na w'ano gu asɛm bi so a na woka no dendenden yie paa. Yɛbrɛ na yɛbrɛ nti no. Adwoa, Monitor wo, aha. Me deɛ deɛ mɛka nyinaa ne sɛ asɛm Obi de nokorɛ deɛ. quotation aba o, ɔse Ah, Deuteronomy Deuteronomy chapter 21, 21 verse 15. Deuteronomy na ɛde nsɛm bɛba o, ɛhɔ ara na nsa nom deɛ ɛsu 21 wei. verse 15. 15. Yes. Ɔse Bible no si so pi. Ɔn sɛ Ɛwɔ me hɔ de me instructions abere bi ɛwɔ a hɔ yɛyɛ program nyinaa. akuma wudi deɛ ɛyɛ a na yɛmpɛ sɛ Bible yɛbɛka adeɛ a readers yɛde no dɔɔso. nnome bɛbrɛ yɛn nti deɛ yɛnim no yɛnka Ka. na mmom yɛka ho asɛm nso na yɛde to dwa sɛ adɔfoɔ no mfa Wɔn mfa quotation no mmrɛ mmra yɛn, wɔn de a wɔn brɛ de ba yɛn. efisɛ Ɛsɛ Nyame anom asɔfofoɔ asɛm nyinaa deɛ hwɛ ɛyɛ dwumadie. gya yɛnyi bi mfiri mu yɛmfa bi Fa bi nhyɛ nhyɛ mu mu. enti yɛka a Na na yɛnim ɔtwe sɛ se ɛwɔ mu cross koraa no hyɛ ho, a yɛn yes nyinaa yɛgyina so sɛ ɛhɛn oh Bible no bi yes yɛse cross wɔ ho. saa saa But wei saa deɛ ɔse cross biara nni ho. Aha, wasɛ me Ei, deɛ Yoo. manka yɛ nti wanka sɛ manhu. cross Ɔse nni ho cross o. biara nni ho. Ɔse ɛm mmara no wɔ hɔ. Mmara no wɔ hɔ o. Ɔse Deuteronomy 20 verse verse 15 no, 21 verse Wɔse 15 ɔse sɛdeɛ yɛreka no, mmara no wɔ hɔ. rules no nyinaa Ɛwɔ wɔ hɔ hɔ a nti na kyerɛ ɛwɔ sɛ sɛ wo rules wɔ follow. hɔ. Saa Mmara wɔ Ah, hɔ. rules Te wɔ sɛ hɔ. na mekyerɛ even kura no yei. Ghana wiase a yɛte kura sɛ mmara bi wɔ hɔ. Yɛwɔ Na bɛ wɔkyerɛ sɛ the Bible mo na the moaka Ten asɛm. Commandments yɛsɛ yɛ Ɛna yɛbɛ nku ɛyɛ awu ɛyɛ ɛmfa obi brɛ na yere ayɛ brɛ yɛmfa wɛ Saa. ne nyinaa yɛ mmara no Yɛwɔ Ɛno nti abia. na mese ɛwɔ ɛm Na wɔse sɛ obi wobɛtumi a nsɛ aware. wahyɛ mmara no so so ayɛ dɛn ama wo. Ama wo ɛno na meka sɛ yɛn nso yɛama yɛ Yɛ Ten kɔla yi a Commandments wɔfrɛ yɛ yi, tie o ɔno deɛ ɔse ɔno nso yɛama ɛwɔ yɛ Ten Bible nim. Commandments Yes. Ten Ɛde Commandments ɔse ne nyinaa na yɛdi so. Otwi, deɛ woka no, ɛne kɔla no Enti ɔfrɛ ɛyɛ yɛ ne mmara deɛ wɔ hɔ. Wɔse deɛ kɔla no kaeɛ ne sɛ Mmara wokɔ no hɔ wɔ a hɔ. wanka mmara asɛm. Ɔse ɛdɛn na ɛwɔ hɔ? Wanka mmara asɛm. Ɔse Ɔse dɛn na wokɔ hɔ a wobɛhu nneɛma a ɛwɔ sɛ woyɛ nyinaa Ɛno na ɛwɔ ɛkyerɛ sɛ mmara wɔ da ho. Yo, wo na ate aseɛ sɛ Ɛna ɛyɛ ɛkyerɛ mmara. sɛ mmara da ho. Ɛnte asɛm obia ka adeɛ na obia nka ne deɛ. Yɛ berɛ no ayɛ berɛ nti aa na berɛ bɛma kwan. Ɛɛ Jovita ma yɛ wo final words. Otwi deɛ ne deɛ ne point no deɛ ɛwɔ sɛ moma no 10k wa defend ne point Ɛɛ yie Adwoa paa. me final word aa ne sɛ ɛɛ adeɛ a ɛyɛ Nyame atum asɛm biara deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ. Ɔse Enti no ne kyea nyinaa Adwoa ne sɛ Adepa. ɛɛ me ɛno deɛ ɔno deɛ twa Wo toɔ te hɔ koraa sɛ because ɛyɛ aware saa koraa nka boɔ me yɛ nsa nti ne. kyea no. Oh ɔno koraa ɔnim sɛ ɛna meka sɛ sɛ wobɛtumi a no. Nti wobɛtumi. Me no deɛ me mentumi. Time na so. Ahaa ɛno nti na me se Me se time na so. Yɛ time ɔbrɛ ayɛ wɔse sɛ ɛyɛ ɛyɛ wobɛtumi a. ɛyɛ ɛyɛ Yes ɛyɛ kyea no deɛ nkwa. Ɛhɛɛ nti me dɔfo paa Adwoa. Adwoa de Deɛ paa. nso wobɛkeka ama me so wɔn anya me. Yɛ kyea yie paa wode princess mu nyinaa. Otwi o final words. Me final Ɛnɛ words deɛ ne yɛabɔ sɛ yɛn so ma awareɛ deɛ Mmaa nyina wonya tikya. baako a ɛma Yoo. wo ho tɔ wo Baako ɛma yɛ wo asomdwie asomdwie ba ma fie. biribiara yɛ fine. Okay. Ahaa mɛkyea obi biara a ɔhwɛeɛ. Yɛbɛkye. Menim sɛ Bra Kɔbena ne Ama mu nyinaa hwɛeɛ. Bra Kɔbena ne Ama. Mmaa no ayɛ a wɔtaa ne wɔn kunu mu pie no, wɔn deɛ wɔn ne wɔn pie a wɔn nni wɔn akyi nhwɛ. Na wɔn hwɛ baabi wɔn ani ne wɔ. Yɛ a na mmaa no bi koraa pɛ sɛ wɔn de kaa safoa saa wɔ wɔn kunu mu ani. Wɔde tene wɔ kɔn. Ah, na berɛ bɛma Because kwan baabi a ama wobɛhwɛ yɛde no. dwumadie no nyinaa ba na wie. Me din yɛ ne Queen DJ Gipsy. Me camera guy Omar, Omar ɔmo na ɛbɛboa yɛn nnɛ. Wokɔ MCR a wobɛhu Omar. Famous Ima ɔmo nyinaa ɛwɔ MCR ɛne VTR. Me director yɛ Original Sam Darkus. Bernard Adeh Nyankopɔn nhyira wo baabi biara wɔ bia. Ama ne Bra Kwabena mo nyinaa yɛkyea mo nyinaa. Nyankopɔn nhyira mo sɛ aberɛ ne aberɛ biara mogye berɛ na mohwɛ dwumadie nyinaa live on Kumawu TV. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia.